perfect series no bi fabra bofra no kenkan bosome ba kontem odo behu sakraye ni ti bebo bill ama bofra no enso hwe bi a wo betwe no nkunimdie beba manija bafie wonom ede ngoma hodo ni nyina bia ba adwaman so free kg1 kosi GHS3 ne de wupe bia won sabeka awara people nie history of Ghana RME science mathematics ne ka ho nyina preschool books ahodo ni nyina bi wa adwaman so wo de ne de aka ma wo ye ugidi anamo abetuo na wo da kope perfect series ngoma ni bie okwa subject bia wo pe bia wansem wane se ope perfect series no bi yeyima wa ebebo abofra no Kumase one more putoja station hono makra dan so my first stop on so behu wo mo da ne da wasam a wo kan ne se odo obane da akyehye won sade a wono bebo ho ban e de amawo entinkyiremu ahodo bi akamu no no afra homan 0243299938 and 0540755465 na abofran kenkan perfect ngoma na ni ti bob bi wie pe twere bi sin so wani wie a na wahwe SHS online na watoa na disua so ho no mo eno ye ntoaso suku na we no eye abe for kwan so abofra no nkurukra enkotena suku mu nkron ho nsem nei adoso papa ni titiro ni ntoaso no SHS on bibia timisi ena no ada ye nyina nim nyesi ye ha adwene enti SHS online ba beboa waba no de akama abofra na so obenya ho fama no apɛ laptop na se smartphone bi de ama no na ne bundle no chapo champagne waye de guso ama abofra no wotifie odane mpaso akonwam no ote ba bi owo bia wo sua de ani kasem ninie wawie sa disua wie no ye mana bodin krata kyerɛ sɛ ampa oba no wakonto aso suku wawie ya ba bi bia opɛ sɛ ode to aso kɔ no wotumi de to aso kɔ wei Tranki tonim garinim onkoto priority ankoto priority nkoto ho ne ho ema ne medane nyum to obi anie ni nyina nka ho hyetonim eno akoto ne eka ho ntabofra no wo fie emfinhia mienu ekɔso ho wono emfinhia miensa de sanso na emfinhia nan enko na wieye no na abofra no ni ti abobil 0599 022998 0599022998 and now set abe fonten fidie ne so shsonline.edu.gh now na mpanyifo atokese wo honom na wa admission no edama abofra no ato na disua so Elsonfo yenum na ehwasene awiai yede kaseboi ehwebu nyina ede ebramo nanoma de hyemienu ene tuntum ba kokoko ba ko asonaba ohene kwabena boat na wie minibinua abrewa ba kofichumasi afin 7 nchemu ni Asem Beba Dabi semna nyaba ye moapa ne akoyo na emu masem no na de ho abasan se obi na akoyo yakwa nsentwerefo no de abusuafo ye beje bre ne adaje ne senetie no a ye tumedi abronti ye hwe sem no ye nhyase asem no enyaba senye minua di nkaka no na ena no dwoada ene atiefo beka ye de to manim Savior Church of Ghana eno ewo ayi obogu asante achem ena Savior Church of Ghana no ewo na afibia mu emabunu nya wohia ye shira wo asafu yehowa kotontum awurade san mabunu kuo na we na afi mu de no wakọ ya wo ba eno ena fofia nto ata ne wadwane abamo ka wotimu abenya nkwanhia ano den papa ka no ahono ene petrol tanker ene de kobo mu animu ni animu a enya asem keto atwede eno wokuma senkran kwantempo ne so ekowi ase emabu na wono makosore awurade ya wode wonani akire fi a wo ba no emu mako edunsia wato anananom ewonse do asem no enie nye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 n
amanebɔ no kyerɛ sɛ wɔnom odwa so abɛyɛ sabia pomode adwumayɛfoɔ gyina wɔn so a kakra ahoɔden ɛɛba nkakra na no na aka ho bie ɛnene yi asafo yi mu mpanimfoɔ twerɛtwerɛfoɔ de ma wɔn mo ɛyɛ owura kwabena owusu wɔn otaka fam abɔ nkɔmɔ no wɔkyerɛ sɛ mprempren de abusua no ɛne asafo no wɔn no si nkonnwa no ahwɛ kwan pa wɔbɛfa soɔ sɛ bɛyɛ no mo betumi apɛda baako na anuanom a wɔn kɔsom ya wɔba wɔn meduru fie a wɔtɔ nananom wɔn sɛ do nipa dunsian waka wɔn nyinaa bom na wɔkora wɔn akyi kra na ɛbra twɛtwerɛfoɔ wɔn otaka fam bɔ nkɔmɔ owura kwabena owusu moma yɛntie no flank
Really speaking, I'm much astonished to announce to the general public the untimely demise of 16 youth of Obogu, members of the Savior Church. We attended a youth program at our national headquarters, and very unfortunately, one of our vehicles engaged in a fatal accident, which caused the death of 16 members. They are currently at Yakwe Steward Mortuary, and we've arranged with the leadership of the church to liaise with the family to set up a date to have a general barrier for all of them. 4 of them are responding to treatment at Yaw Government Hospital, and I've been there personally this morning to ascertain the situation over there, and they are responding to the treatment. Hopefully by 2 or 3 days time, some of them may be discharged. This morning I went round all the family members. I visited their house one on one, and it's very, very sad. Looking at the situation whereby your ward is attending a youth program, and all of a sudden what we hear is to announce to you that they have gone. It's very, very sad. So we are trying to comfort them, to console them, so that at least they can compromise the situation. We sent the leadership to the headquarters to engage with the superior authorities to see their decision on this issue. They are on their way coming, and we are trying to wait until their arrival so that we see the outcome of their discussion and then communicate to the bereaved families, and we all get together and find a particular date to engage a mass barrier for their people. Yes, I went there with all the members of these affected families, and they were able to identify their people. The mortuary people identified them, giving their various names to their body so that they put them in their fridges. Where your church for the Savior Church of Ghana, I am more this year. Nipa dunsia sebri wahwere won kwa aya rehosem kese pa no ena tene kan na no achi ena maame akua braso ya wo no ne baba ko wona wafiri mu waka ho bi maame ni so a wosuo enya asem ketose yem pedukum ma no fa mo ne yem na ne nsono eso ate waje ne ho kwa bia so enye na maame no kire se ne esi ya nkasa Madam, so maame no ho memfame yugun se ne ho mfame okofo ngam so wansanye ntefi e do da me tonema be pele nyanya me ni chechire wo ha na ugun da na phone bari me wale watim se bue na me se adai on ka tam go o ta tim bi me se adai wase edimo me se edimo adai wase se edimo awu so wo hefa o je so water west na kana benya se ntino mawu la ina atam na me hwa ya mi jina o de mi ka am se mbana ka se nyimle dwa so ko dia sam pe be da o mo je do si so fe akala mo force ge be si so akala mo se bana filmo ko se bana filmo ba me ka sai la be ali amini baba o le bra mame o le go mame eli mo be ba o si esikan bibi abeka to onye bi oba ya enzu a ni nyaketo ankwa onfa won no abeko ba ne me ka me nyama me to yi this is the busu mi ngo oda one is the baba ko no ko to mama e ba ne sister bla mi wo ja menko me ba ne dia hu ni asem ba crazy obi e mo ba ndi mbanye me ba dia sister ada wan so ma no e di mo poku ba 16 e di mo ya mbanye o afia ko no we JHS ada ma me da so mi ko school no mi ko nshemu bi ba mi ko nshemu bi mtimba no anu manu ko bi ami kuga wana kwa mzedi mana ongo hebi no ba so nza ko nshemu bi mba no me so no mo ko school abla ami siro kama na nsan nyanka ye ko wana chiko nya no aduro edi do edi bia Edima we, Edima, amio, Edima zuluti, made be, me.
Abusia no asem no ano shit eno akua no ne ba idmon no kind of asem asem no shit so they will super ko dey ya feel we wi a jai kwan se obeto aso ensiro tu ko nyankopon se oni ni nuanom ka ye nyina won fa wono mansie yie no hye ma me ne di no hye ma me ne di na asem we die ye nto ni pa nyina ne tumi gina on na so pra se ma me yusi ka shock ka pa kese na ko benya nso na me kuta na komam eljonfo yenkro na obi awio na obi so ekro no abanani so Asante Mantemu poster domo gina na nkroma so senhye ya wro beyo na sentem ne ekokoso wa Asante Mantemu tutu omu de obi mprokopeno a tututu benam so ne ya bu obi tuo na wato anse do no Adam so mai so wo mu ani ada wo pa posifo chese e bebo ban ti ban de e wo mu aye bode ne so yese o mayiri mu enya sinkuma kura am sabra ye ka sei wa kire nipa miensa posifo bambo yi a ene routine checks uduru ho apɛ na ye gina ka ye susu se kai wo se gina no obegina wo ene bra no makwan no gina na butu ado mahwe city ahoro no no hwehwe ase anu na de hwehwe babia bu okura no etumi tutu botom na no ne nam so ma sabri wa kye nipa miensa bi nipa miensan di odikan na ze eye Muhammad influential no do num ai pompassion gan sa fo miensan ne wo mo afi Muhammad eye ba she wo no so influential no do num enum 25 years na Abubakar eye Tadin wo no so influential no do num ensia na nsam no ko so amane bofo Simon poko so yi wo no na nsam ni nyina na aposi foto ho kese wo bra ye kire wo no gina ho we no ebinom preko in meka no no de etu won ho am de nim de kwakwojo Simon otime kan wie ya menua me chia wo ha afaba mi so mi dia na ho ye de o wo soro ntia ya de hye ye ho den sa kuribuo ye de nyame asiri ne menua nipa miensan sa binom preko meka wo mde wo so mde tu obedi akonia ba de ne tu am he ne ye chi worum boy ase ni nti afaba da se ma yenche wo se ka se wo nyame wo chira yen se ka ma wo se ka se na nya ankati na da no yo makomi ensen a ridin ona so mudin ene abant Nasser Muhammad a onya fesero abiunu gelum Muhammad Basel a onya so onya fesero abiunu 25 years and after abant Bakar Tajidin ona so onya fesero abiunu 86 years na ko fe ye mo ya chiru na ne so timu a wa Asante Mantemu ya for son about say dem so dan say abono fose ma man so e wa Asante Mantemu ade che yibo ni petu ade che ro so ni belizi aka bi ama se de bambo fo che se de nya de so bit ma na se ade na han ma se de ma no ebetini akoso no ka sei Asante Mantemu na police commander DCOP Emmanuel Ekudu wonne man che na de che ade se no mo etini bambo pa na e ko so na ba so no ade che ko di pa se de yo bit ma bo ban na se bi e che sa bono fo sim de che akoso e wo Mantemu mu ene ko ba se o ko ba no bi de wona we se point wona no yes in that taxi dia taxi dia no e bu black mo de am na se ma ko nsa ene na e ti ese man o mo de ese no e ba na woni pa sa bre na wo ti ese no e ya branch e for Muhammad Basel a wono wonya visa ma ko adunu nu wono wo ti sa ese no nti mo du sa point wono ena bambo fo e na wo mo ena ho ba se o ka so mo na embra no mo sheka na bi aso ba ko e tane butu font alfin gar pa I would enter so so ko awresi tuno se de hu a sibi na mo teze a ko foi a tun beti de ko de bono fosa me ka se bia e tuma ayre mrante ma ko mense ya ya tuma pete etu e de fu ka bu se umra la fe bambo fo me ka bambo fo mo ti mo me ya Sema kudi aye mense divisional police commander on am no ka se bia e so ko ya police force agba ma de che samba sa ko fo ma ko mense no e ya pa so mo ko tu e ko asenga no e do mo ka to a no ka se de yeti atire mo mo e boa ama se o mo de ko ne na yifu no e mo de to ni ko na e bi so no mo de kwa no ka se de ma mo fo so mi na o mo ka se me de te no ma mo so mo na mo nya se mo le mo wi nzum na se tu ko mo de ne o ma ne mra no etu san ko fo ma ko menzen e ti so akon ase tu bi sa me a eni ba ko menza o mo de etu e ko asengan etu gba do ka to e wa Asante Mantemu no ka sa bambo fo e ti mi a tro no ka se ko bi mu e wo mense de business police commander o ye se on be twa du na afese na ti bi agbo mo ta o ma ne mra so e no san ko fo ma ko menzen e ti mi e di si ye beda se ne awai ye kuso ade akire nim sa posifo so gu adwuma yo so a wo de beto fo bia na wo de ato enkra ye ko
atwoma mponua mansini mu Asante mantam ya mu mpasa tia na maame bi a wanya mfinhyia aduonum antia coast ne frɛ no wono efem agudi a yetu enamra kwan so illegal mining no galamsey no bi na woye maame ahia na sebra kasei frimpon boaten clinic ye no woto ase ena wabepie mu maame no otiase na wafiri mu na nankansa wa ahoma so yenko na yenko tie sane mu nsema hodo etie maame amanebo no kire mu se galamsey no woye na galamsey amena bu agu ni so enam so ma bepie mu ayaresabia frimpon boaten se wotiase ana se wafiri mu ye kwa ahoma so na ene amani boni na nankansa akobo asemi hu nkomo na nkyiremu ahodo wode atoaso amaye wo honomo aban we yani so di hunu kese ba akopa ne se obesore tia fam agudi a enamra kwan so nituo nanso numpenum bi de mrahye wonsam se ekwan bia so wonsesa wobetu atu kosi se de omohwehwe nyina wonsa beka na no na aka hu bi enei yete saa sedo anase enye de na nankansa otemenka wie yi memo wa ha ida bema twamfoni ne kire ye ede na asie maame no otiase ana wafiri mu yo meni abema edikan me de finance pc ma wo take tifo nyina na meni abema se de o si kire nse mu no sa pepepe ana etie na emrada na se empaseti amai anti asem de na se our hostel. Hello Nana. Nana otemenka. Abusiafo na nankansa homa no atia tom. Enti yenyina we so na Nana waba. Maba meni abema. Yenkoi bonita umaye. Yo meni abema meda wase. Mfede na osi bonchire mo no sa pepepe ana etie. Eye enrada brother na bo eye nonko ani nya na tie se eye guarantee I'm ready etimi ebuogu nkofo bi so ama emu enipa ba ko ede ono no omo lidia ne mo de yi tanki omo timi tabi ne ede ne ko eye ayalsabia na mini aba na nyu bi afa eye anti akuso ja ema o ma ba na ja mini abema se oba eli baile bia we no ho a ni ki na mo no ya na enye akonko su yi pa de obidi ene de obehye na ho akoye din yi pa nti ama na de sisi no omo nyina adu ase nti mo after enye kuma na enimu ana eye maami a ebi a ede fe no anti akosu a wonye finsia adunin koyo no ase ase omoko meja omako pe kakra ababa bedi na ni ya ba bia atorenjem na happy ye no eye ebia minute miner abafufo na abadada no wo so dada no ho anana omuye adwuma na de de ade se na abia ba ko a ha dwen kesipa ho ne se amana hodo a ni ya okoho a yegija to ho enye asenkuma na ma no so na so from a tese mu no ntimi mo se de emema no esi boni ntino eya na amana hodo na ewo ho no enimu bi ana mo kwose na eja mo dwidwi ma koli kakra na enimu ana ye maami ofi ya ata oni kofi bi mu a ebani egu ni so a eja aboafo a na mo twa ho asia no egu prem ranti de ni ya so mo se mo de me ko eye fempo boate eye mechanical woto ase no na eja mo ko di ayarehwe edi amano na enimu ana am kwa so o mo ko no fofi antata ye maami atwa na nanum ewo se do sabri omo edi no ate eye boate mo twa sabri ye maami ho na isi o makra no Nana yena wase ene wamanebo na we eye awrehosam asi atwomamponua mpasatia ne mpotamu emu amanebo ena nanankansa ode abesum ye wie
Jean Kaibo Bako, Hayen Fentari Mweda, Krobea, Tennessee, the Trosso Piano, one Fantos, my Open Heavens Conference, no Basso 2025. Yena, Yede Yebutri, Nafi, Yakupimu, Pentecost, Asafo, Asokwa, Makion Worship Center, Honest Mediano, Epaso, Sonkon, Quanson, Penifavra, Ibehubia, Mo, Yame, Akasafo, Ebebi, Pastor John, Nyakon, a trim, where resident, a minister, host, one medicine, so Elder, a yes set, Yaw, a ye Piasa, or Kahubi, Alberto Pria, a yes center. Apostle Peter Kofi Jameke, but also area head Asokwa Pastor Jonathan Ebu Kwei campus pastor Ken UST. Wobina eka hu bia runto fo no de akudamu de me kan de meja de yaton safre nipa bibra won be bonyo mo de ama yen style fuso hene Juliet Antwa mo a Abigail mo a anasa Abigail mo akon Adonai kwe eba kwe forma ye nwom ne be pagya afa due praise om nyina ka ho binyam ya domo a August bo so many de to so du ba kon kosi ni dunso no so do na dwumade no bo akwa mu Makion Temple asokwa dom hodon a Pentecost House wona ekoso anopa ede no enunsia kopim se no hotwe ebebo nwumre nso sa pepepe na ebekọ no enunsia kopim se no hotwe ebebo all night session no so nyam ya domo a ye August 15th na dwumade no ba so fiada sonko kwan so kura nti nyina ebehwe kwan se kwa kopio mo Makion wo mo Pentecost Koso dano emu nti yemo ya asomfo mienu yetena se azuafo ansa kura na bedi ba ko bi so ha asona ba ohene kwabena boate meni nua abrewa ba Kofi Chumesi akura nie akura na ma onye birthday no oba na be o person man fans o de anya hwe me your lawyer ntie lawyer adwuma na ka wo minim so de ato your friend Ruta J nurse ni wo Techiman Taku Root J ene udina woda akusu na dodo no ade friend akusu ko Techiman na nua ba edono pa enyasim kuma bubuade nyankropon entwere kwanem na na hodrase no enguso a enkotote enfama na akusu nyame inshira na do ibia enyenkoso akora ano no Techiman se dia a transform your nua ba minya no Techiman no intedaso ye nua ba na change sabon me boaz ya kire okay akora edamu asie buru yankopon inshira mo arafoni ade hye yenkase be ma no ena ye course no kokko baako tuntum baako wabesuma wie sa bre die ye twa ye ho ne abeto aso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say, and I'm sorry, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Smokes, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plus Smox Mixer, 1 nominal, 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear Kuhu doctor, for 0542 778572 and now 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quada when you feel you come. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje dwen kra to yatum. Hey, opani. Mashusha wache. Se perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Near Bane combined store, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books be anywhere. Perfect series, any bi. Na GS, any naka, and so I'm approver. Into a batter bia and kotobi maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me a could chew a cotton. How many students who? Na, and no crab dear. What tip one who says she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, a here one more. At 2 4
Putuaja station wa enkran dance mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture to malaria and asekura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomodin ho hia me yie esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. MDRG edweden krato ya. Odofo, mami misa wasembio. Da bay na ope brese. Ukoisho unipadua mu. Sede unipadua na kwa na huo density. Obrabo, osa, cholesterol anasade dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre. May comfort by Grace Medical Center the amount say and jemu bia bramian chain my yen shemau car cry a day quiet day bampo e brano ye de coffee tem correse bibia de ye na ye nipadua ye de ne kwode ne ba but motia say ubehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem nyetimi asra no by Grace Medical Center e wo Kumasi Bremai DVL and Champe or Sekojo area wa BBN Yamien Kasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Runia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Awofo, me ma wo sentimi en say twa se wo ma wo ba ne de no ho hye SHS online mu. Ne edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti eboa mo ba nya abotre sua de senya ono ape. Etasumie no, esan say ye online school ti. Awofo say sika bebre entoto provisions. Ene niam a enka wo prospectus so. Te sekan, detergent, prayer ene ne ekeka ho. Tuition fee per ena abetua. Etasumie nsa, akyerɛkyerɛfo a wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ne ho hia ode besua de o SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye disua de ena enkankan ahohye so. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fa no ho nhyemu ne ya. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua. Ori abe akusie OTEC 102.9 FM Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adanu mubuhura ayeye ni na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma nyuma ne doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi OTEC nyame ma won nyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no wo mu nyina da papa
Mawa hoden and what in your media. Any son in Casano Bay, and Quana or their man, what their family, also would be a Snaya meeting at Yato or brand new review, but I said, Nadia chain, Nadia from you. We've been so almost not me as somewhere dinning, or when you can eat your ma, as a kind, the one to throw, and so on Papa, Mother Subusua, you will be my papa, we are anything say. The cancer I in Nazi and come. But woman in a hoban, the PDI, yeah, and what bro for in young class, papa, why you be, who take it, more in interest, let money in Pumpong. No more so far, but or dog, and some I know what can. And the future man and yard necklace, what will be in my yes, I know what here. Omonka said, man, and now woman will be anyone in the moon. Your Catania, no more. Papa come home. The three sabre blow should cotton bra, or do be other cock. What in Baba Nasi, said they are on BCC, not Divia to you know. Already one more than to me, and so my Yaku could do, and find your cotton bra while the few anymore. I don't need amen. Amen. Oba wakwa dear dear. 102.9 FM. Ona ukunu bebo wono. Mepachan. Weni mu nyina ho no yi. Mepachan meni we say bonkum no. Bonkum no. Kasagu we mu. Mepacho bonkum no. Ho no yi. Ho no yi ma esoda moja. Hey. Ana maso we say ne soso na de china moja firi mu eba. Ade wo bo wasum sa no. Machesete wani so eje wan na. Mepacho mahase no kwana na obo. Obo waso bonkum no. Mepacho. Enku emu. Mepacho. Opeso otene njanko tan. Aso ni mu no. Ye wa ahoma bi wom. Pacho we di enkwala amusu amade enka bi si ne ho. O hwehwe no wansanko bi ni akasi ni ma wu. Jese nkete pa no. Ye frɛ no enjanko tan trip ewo waso ni mu ho. Ese no opeso otene free ho. Enti wo bo waso ni mu saa no. Na waso we problem abam. Mepacho. Eni muja nso ada wani so. O ye ne den na ma wa bo odua. Mepacho odua nde wotabo. Kakle bia na ase yem 102.9 FM. Mepacho mikunu. Kakle bia na ase ni yem machine. Kebe na ase ni yem machine. Asem Beba Dabi. Sorry na ko jame. Na me nkonkoje ka ewo the next town. Ye ko na me ka chense. Me hwe de wi a wo sitie na. Enye ade bia na wo ye de. Wo kwa akwaje. Ene nye ka bia nso na wo kwa akwaje. De wo honom na wo pese wo kana wuntimi nkan. Ka fa kire me. Ena me kan asa che osi bibie ni honom. Na obisa me wodidi na me so. Me didi. Na osi yankona me nkoto drink ma. Na me se a adwuma ma nom drink sa. Ma be fi nso amen san so be nom drink. Na osi na yanko fufu bi sha hasa na me nkoto bi mo. Ene yakoi. Nto oteya na ma me na me to na me didi. Ena osi na me se ade na osi nkomo wo honom ma me pese me no ye de edi. Ana me smiti o. Ena osi se wote se me no ba bia akwanyema. Asem be na obede obeka na ase de na abeye ukuru na ebusa osase no obisa mesa nto obisa mesa na mesere ana msi ye ne oba akolo de ene nka wowu nka me am so oba na sad na kwa hospital ama doctor abo ne pane ama nyinse na ase ana so oba ne so ye de ewu na me kan se eche na o se ne me na oba bi nyim nto kan no na msi nti se pese menye de o so oba ne se wo oba adwuma mu no oba no adwuma mu no pacha minimum no wo ye ode pacha ye my wife moja ya na moda sote pacha nya ye da sote moda sote pacha okay confirm or deny wa baba ya idua pacha confirm aboni dua confirm or deny woni ompena ekwa yaresabia se wo kohwe gebra woda yarempa so wele me pacho eye ani ana there be confirm or deny pacho confirm or deny ompena kokane wo ayaresabia ho kire wo yere se wo soma no ma ni koto nkosua e di koduma na afuo nsuo mu ho pacho kusia na hina apono etoy confirm or deny confirm eno na ade ko bo ga ni dua no pacho nye dua bo se me bo ni dua se bia nsuo ani ana debi pacho ane good edua na wo bo ye no nana wo bo no sen ka se ne wo bo no pe memo wa kire wo nso wo nsem mu we dia ye enchiri pacho
eduabona mede snap no kosua no consumer obo ne say e pa cho be kan say ani die mu me nsuo ne din ani die mu me mpekasa me mperenkasa be misire be kasa kakra mpa cho me kan say apart from menen no asetra na yete no nyema bi koso o menen ntema menti ase it is all comment here o me bi say no on kan no kwanche menti enso ni mami hu say I am part of mecha na on farm mechi afei confirm or deny ensuo no ba be yi ni hu adi kyerɛw e ma wo ka kyerɛ abaaye pepa cho time on oda ayarempa no so no e no ka say obi gina no so na nipa no gina no so no obo sakura o shejara bia wa na me ka jense enya mekura me hu say nipa ne da na ensuo na oda ye guma na afo krumo ile okay enawia yi odomankuma nyame ayeye enka wudin enawia yi odomankuma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye ene eye wukuada ene eye bosome nsu yi de toso aduasa emfimpinu ne aduonum nummu ene yewi awiabrei yasan hia bio na nede ye de Asem Beba Dabi dwumadi na eba abesom dwumadi a ye die da biara da ye kan wa afidie so se ye de sua de ebre kro na amu ne ye de kire ye ho nso ade no nti na awie ye a ye hia yi nokre moma yense ye ho se ye ba besua de ebre kro na amu no ye ba be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadi a ye die ye live ewa ye social media handles ne so se wo join ne ye ne a wadama wadwen kire bi a wo no wo de betum e wo comment section kwa amaye wo de tum no na wo like
na wo follow na afi wo share live no ema wuni anum nso nya adesua ne ade kire dwumadie no bitie na wonya bi nso ehwe ebre kro na amuo no wo comment no ye be kan no live ewa afidie yi so ama obi biara nso ate wonka awiei ye wo yenuanom wo me aya hodo ya wonom nso monitor show no live ene mo a mo hwe yen ewo Spain nyina na mutie yen Be Love Radio so no Nyankopon hira mo no onyam kese na wontutu mu anamo enso emfansi afa mu a mo monitor yen wo United Kingdom mu GN Radio so Patmac Radio so Abawa Radio Amansan FM Bweni Radio ene Sahara Radio so nyina no awia ye chiachia modam ase ebru awia Kings Radio ene ni TV wo Paris awia mo nso ye chia modam ase se mo fa yin show no live ena afa Sky FM wo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ono nso peke yen live me did the Krobea nana Yaw Asante awia oji amanie ena wia apese makana nenie ene da Krobea jata meni wahia ewa afidikasi iso a ye ba besom na wia mapamfo aye krado jata ba wa ha abrewa ba kofi twumasi wa ha oba ade achiame wa ha jakwame enso ewa ha awia ye nyina ne aka bomu a ye ba besom afa wo hwe yen na wo nso wutie yen ba bia wo bia no Nyankopon hyirawo onye okese na wo ntutu ye nyina ye nso ya namo emfansiye oba de achiame awia yakwa ya eja akra umpom te say Nyankopon adom me ho ye pa na nso so adom kro na me nso me ho den ene ye ukuada ene eye midweek ene nso ye hia bio enkakran Nyankopon yadom echine twamu a na che se bosumi nsui aba na wie ya no se wo hwa ya cha afinimu boti afa aboti akra enti wagasi ba na yesi baba ni na che sati afa so enipa nhwe ne husu yie ahwe yie ne bema eja kwa be wo ho na me ho umpom te sai adumara kwa odi adum ye ne so yeah enanso ye wuku ada yehia ahwe yie ne bema o saade we ye nipa enhye ne nso no sebe otina anom nse do ntem ahwe yie eno ne bema se wote asie wo wonkwan wo wade unnim de akina de nam da bia meka sa asem owura o se nana ba bia me wiase na duro ne de me kwa akohye me ho akomfo adan me ni ba bi da nana wo be hwe ba bia me da pa ayi obi dan nipa ne kura nim se me da hawo nana edan no ewo new site ba bi nipa no nka se edan ni mu ena me de me mattress da bi e de aba be peche ba bi ena me da enti me wiase ene mabrabo nyina no eye badge a ebomachi eno na me sapo wom eno na me towre ewom me semina hyem me pes ene me brush ni nyina hyem ena me ntade kakra enti se me pagya na me bobo me mattress na ba bia abebeto bia eye mpoyem na msi good oti asie wanya bi kan o se ai nana na we de nye kan papa e kan we de enye na mse wo de yes ni obi o se adai me se anya bi ekura no wanya obi amanasi dan wo amonipa na ma ne de wanya mattress ka ho wo de akotum wo sapone semna wudi dware utumi da o se nentontom me se ya brakejetia brakejetia ne adum ko race course eni ade amanfo adi dwawie no wo mattress you obi de naka na watitim na wodi asefom eno so no oda eno so no oda de nipa wo bia eyire ne ho se wo be yire ne ho aso obenya bi e de aka ho enti de woni ba sekre ohu de wo twi ba sekra o se ye enka me na minya bike ya enka be ma me nante akontem de wo benya ba sekre wono nso nam no obi twi moto a o se ye senka me na minya moto ya enka ema me mpele eno ansa meteso na michim no pum na nka meko de wote moto nso so o se hwe enka ka nketinketi
vis ni nuanom nkumai tikotiko ayada ne nuyi enka minya bia enka mani baje ho sanka we de mitia so boom ne se ekọ de wono te saa ketu ani mu no ono nso opekese mu atena de wono nso te saa kese ani mu kura no wo se pe de wo soro enti de wo wanya ne nei de sese wo yo ene se obebọ ho so obeyire wo ho na wanya de echen saa kina menyina de owo mu iso na menya wo ho bone unnim de kina de nam kina nyimu da bia me ka saa asem we okina onyem tomorrow is really very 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 pregnant okina onyem de okina ba be wo de miminim wo de yanhwa de bi edai kura de wo yanim wo no obie nim de aba be sen kode yehunu de wom de aba de nobody knows adom no etumi locate obia at any time say grace locate wa onia o breakthrough no sa adom no esom so na ehyiren wo so a emfa ho ni ba bia wo hye bia wo hye tokuro mu bonka bi mu ba bia ye de wakɔhye ye se ye de wusie kura na locate wa ebetwe wa pie enti onua enam se ɔkyena nyemu nti de wo bɛyɛ ene se bɔ ho so jai diaka ema odomankoma no ono abeye ena wi mi de Krobea na Yaw Asante ena Yusuf Islam Shashi mehu se waba homa ne so o Bahrain na ya Krobea Asante awie mi maama opiafo wadwuma pa ene wadwuma denti yesre Allah ni nshira sa akora Krobea enye okese ena wi Dominic Kofo mehu se won so aba live ne so o se akora ya Krobea Asante nyankopon nshira pa wate wonya okese ene wanamuntu ya wutuo abena doma papa bi ene wo se akora paraku estate eskafo krom ene na wie me nso me wo na me hwe dwumadie no live enso ewo afidie ne so Reverend Okatachie Kwabena Frifa sese kura de ye bishop ono nso aba homa ne so o se chairman one Reverend nie Yankopon hira no onye okese wate Sly Edem o say hi nana ya Krobea Asante ena wi me nso ma join no ena Perry J's Fashion the CEO himself Stanley ena o say akra ya Krobea Asante se wo bekunsu a ena Perry J me nso me ne mabedwafo nyina ye wo so a ye hwe Bishop Okatachie ena o say ye akra nie mafi wo papa mafi wo pa me nso mafi wo dodo eya afre me kakra wate Nyankopon so nka ho pa ene udwumadie bia wudi good ene adofo ye ba besom ene wiei me wo ewura bi ewo manim ha humble best o Volta region ene o se nana ya Krobea Asante Nyankopon hira you are blessed ene Joe Rans ene o se my boss I salute you Dr. Ampim nie Dr. Ampim Nyankopon hira and Dr. Ampim nso aba homane so Gloria nso nie and was good morning my uncle of an what to say and the United States of America for yenso ye wa homane so a na ya Krobea Asante ye tio mateme wo fa se Gloria Nyankopon hira na ewrei oba no one ne mamienu ene nam oyo ba tuntum enye wone a efrafrem no bia maame ben fidie no ye ni nkomo oho te say Nyankopon adome ho ye eya biewa no bibi nti se wanhu nanimu a wadama eya afa cheme na mene ewura yi nkasa ote he macho miti ameku eya biewa no wadi mfie say 38 years amakom no wa ufie na ote o han dan o han dan unchini amakom hwa na ufiri baabi na bai bekwai Sante bekwai anasehwi bekwai asante bekwai yo ene mikrom ni ene wo manim ha ewo afidie isui na adwuma be na ayo na nemakwa achima enema kwa achima oton de yi nsamna ne wo mu nsamna ene omo ode namu wo me aye ben bebia achima mu de bebia mtimi de ko bebia na nsamna ne wo mu dwa sesi etesai ekoye na faso ni se first no enti se first no nkakra eno nso yesene sa wote fa ako
awia idi asem ena menua ba ede waba manim ha ya bie wano kasa den ne ente wonka na asam de ba na pa awia bie wano asam de ba awia se ne abrantie bia wo mienu na wanhwe me ne wo ye na wonsem bebre kwa be ma no nyima osmenji koyigu mside nipa de ma yebone ya mensan koyi ni se de entungu ba panyin no otu ne din wi o se ye kwa aba na msiyo ko baba ho aba na msimati na sekan wan sa ba sekan wan kwa so winsum na mi amde mi ho bo mi ho so a di pa mko manfo sipa me kusi manfo na mi yesi na mde wo akwala no kwanya mfie du tobo eja kwa me ye ni ye fa onsa gu ade ne so ma wano men aha akura na nya mfie du panyini no panyini wo mfie du mienu na poketo no wo mfie du okay afina na panyini ko GHS1 my pema fitike nes drink nikiti ma se ma fe o ma duru form 1 kan do so be ma no so frɛ na no ka odi matem teacher for school yin na ka bi se hwe o man da chim so be hwe no odi matem o ka asema ya so jimifuo kwase jimifuo na de me ya kura ne se asɔre mpanyifo hia se summe se ko wale summe o se woni sum sika na me ko bo bem nesini ne ma me ba ya esina busu afo aba se of ma bontin to nya ma bontin wantimi ama me wan city se gi ye adwuma fa hwe nkoda no na oba Sunday and following Sunday ko wale na mso bu mkwasea o mati yawo o ma fa yawo bebre mti saade ya wonya ma enka me ma no ho da wose kwasea ba we nyame na msimye nyame nso ya na ma femu no betimi koda hospital nkra ya koda hospital wose mintimi mwawo nurse bi pa ho na mfentwa hospital be na mse so chimi nyansa nurse for nse ade na bla wo yesa na be man ni tumi ka kire o se pepa hospital ho na fatua hospital bill enkwala ne yarem obia kumedia kasa o de mensu kasa na mintie wasem na be man ni tini wo hwe enkwala no hospital bi cross bi pa wo fenjo hospital ka na we bia comedy say pa ko fam one was wontimi moa ofina kasa bi bo abonjua na me mo ni dua be de kosua me nyem 8 months no bisima me la say me pa kosua ya na koto da dwuma mu wo ko be bi gina na me hu no na ko to wo na no se wa mi ya no se mi se fe de ma be hu achi ka be hu achi na eno ano na me 8 months me ko wo ye wansi wo biem na kora nya mfie du nti me na papa ndwa mi mo dua se me bi ma ka kire wa ne se wonya ma nka nkora ne hu biem da because the other ya me no o ma fa ya o ma ti awo mu ya o wo to awon hwe nkwala no so awon nyankra ne hwe nkra ne school amukọ buso die ye omia menye ominyo na me for so na de ba kwa me akra se ba kokonya problem wo tire ho gi me bro bosia me chi ba so boa bibi na me yin da ba ma esim ni bi una de yale ne akra nti wa kon yale na fene ma bre ma ho di ntimi bi mo nkra no o me hwe ne ma na me ma sum dwe na mtumi fa nwene na se ma adwuna ma fene adwuna ye bebre wo bitiri na ma Asem de ba ya be man what they say the kofi poku what they say ni mama ya free kofi poku no what he what meduma eya bie wa no what you hwe mama nka sa Asem we na me mfa moa awura yi mama ya free hwe enye obi pe ene se ote afidie yi so no okasa tio wonya wo pe ne se ugina court wo kan wasem enya wo pe ene se ugina nananom anim na wo kasa enya wo pe ene se ufi Asem wo tam de akotena bonten no obi se yie ufi Asem na wo kosi no wo abonten ontuma gufi si wade afie na wa na wahunu hunsuo no se ne etie na kohwiegu hweo enya wo pe enyu obi ape wo yare ya edawo suo yi a da bia wo de bo achima uhunu jataba no aka uhunu oba ade achi ame no aka eja kwa ame na abehu ano aka enya wo pe eye bibi ntia wo ton wo yade a wunya no aduro da bia me kase se wutu anamon a anamontuo no de eye na mum hunu ba bia wutu anamon nafa sebe wugiye die nti
eno aba yenim ha wudie die nti eno aba yenim ha enti so waba yenim na die wom ye nhunu na ye nyina so na ye nhunu die sese ye ya emwa watemase good enti jaisu now die yenim komo good Kofi Pokui otemedoma oye adwuma wen na oye adwuma we hwia adwuma won oye adwuma oye die adwuma electric weather ososo na de electric weather ewe hwia adwum okay kwa be na afa so awuhia no bomi free mo ahyase na menhwa de se ne ye ya wuhia no kwan a wo fa so ne banyim de dikan ne banyim de tosum yenu na afa de ye be ka kire wo se wo fa wo nkwanchen enti sa nkwanchen hwa ne be ba begya wo no bomi free mo ahyase na menhwa de na me de wo me ba mitim ba bi na me fon obere na me kofaaye esi obi o no be na ma be yanti na ma dem delete na se ebi o frefrem sa na se o be na ma na de ma no na me sisa nti oba no be hu me no se o sister me no be na me de ma me mu na ehu ni bi na wa na o se bre fi na nyinse first one by o de me ko meduma se me ko ni se o se wo no betena e na o se bra ni fie e wo meduma ho e na o ko ye ti o ko ye no eno oni uhyiaye ena first nyinsen bai sa abre na matena design na nyinsen ne bai nya abosome miensa ena nyinsen ye dikan ne bai enti nyinsen ye dikan ne bai na ye dai bo men kom na osime nkoyi no se minni mu san ko tumoje ngu ko sme esa maye boni no de me ko meduma ko test na se nyinsen o ha me ya na se mi de min se no na bi kire se me kon papa wo insuta papa ni se maame o baba ni bitma je nyinsen no ba man si da onje na panse me maji nyinsen so ne papa ne maame ne de o mo nwale papa ne e se sa de anto baba ne bi to on hwe maame ko to nyinsen ngu na oji akora de maame be ma isi papa na maame na ji nyinsen de on maame no ti maame ya tem sana maame be ne papa yire no na matu akora de dina mo e se mo kora akora no so mo nyaawo o ba sa na wo ha na osibra na papa ne se onya wonti oni ne wudi edikan no odomo beto din no e no omo ka ade so omunya me ebisa omo kura kura so omunya me na papa see you so ho hospital ba disika mako na akonya 2 years mu ekọ 2 years na nyinsen for ba na see kitona nya pen na 2 years dia men ko nyinsen ko nyinsen bi sengu maame tobu wo fa yefuna edikan no be ma no de yigu tete wa nyinsan ne kura wo se wonye ena wo ko ne papa ho wonsuta ena ne papa ekokogye ane wabeto akwada ne din o se ye anyaawo yemto aso a na wasan akwa akonyem de otoso mienu adan nana be man ga cheme se bo me ho ban family plan na me nim se etimi koso nyinsan na o se kokoyi na usua hwane kansa be man ko yi na usua fa na wo koyi ko se family plan aye den na msimi ko ya botu ne mu ana me nyinsen bae wo sa de menye ena man fodwa ato am se wonye dia me hwe me nyinsen hwan dwa ato a ma me papa beble ko na nim se onyemo wo no onje wo se da nta fe de me okoro nyini ye nya 2 years asime ba na yakora bejima ade die ntino o ka asa ahase no wonye second born se panyin no enuru 3 years ma konyem na chinti sade a menko yinu na me se anya ba mtiminya wo hwe nti panyin dia ne ba iskitwan ba o so mo se de akonye kokko ensem basa na msimati afina na hade okora mi anse akora nya asram boreju wo kitikiti wasim akora we de we nipa akora we nipa na mse akora jan na hu me ban so gina hwan na beje wonsa abaya tintin gram bi pa ne ohun se a waye yi na mabram na we yi ne wo beje nkola na firi me nsem so me bra ye kwa na msimimi nti ase me tie ha to so ndi asem ba na me kama asem na asa ko se bo bebre na bumi se die pa na ohia nti amoaba ana panyin ye ko form 1 ma fight bia ma hu adi ntimi akonso ko P5 omunyina na mbus no bibia fa boy ko su na asai ni na dam so onya asimeje me ma enkro bejo asem zikura e fena asem ni bi meje ma na fe dia abro me so ntina na esira o cheke kama bonyina e won kra no ho from day 1 na wan show mo da no no found to no to aso nhwa nkra na nkra ne mfa ne ma no koma na yele oba ne se o beje nkra ne mfini nsem mi mpren ne mpren akira wa ware pa cha wale mfinsi ni
Infiancy ni. Na ade nti na wo wa anware wo. Sina said the situation ne kon dey say me twaso na me tell me baby. Cause be man na o ya say koyi gudie. Onu go wutu kura emwa. Na mafa betum se me ntena ase na me tena ase ya infiancy asa me so me obi am na aye me ho ade na me so me etiwo. This am e cruise na dwuma nye GP 9 million me mani sika ka ho bi. Onso no ameti ase bi twala bi twa water bi sika kro ya na wo wafa ho ade dia na emwa me nsam na ba ha sem nka bi ma me na masem no afede abro me so. Okay. Atie for na wiei Maya na ewo yenim hai. Eja kwa me de na apeso obi sawura no. Maya ba fidie no. Die kosu yi nyina no. Wama na busuafo ate. Pacho busuafo na pakura ate pa na se me bia mfa ne ba ne nko ko se ba na wo mu no me bia me ko bia mfa ne nko pa na ama me kwan ama me ne ba ha. Ohu no oye ho ade efi se okasa mo se oba ye wo se onyao oye ho ade. Wanya me ho ade tumbe de wanya me ho ade. Wanya ho ade. Pacho na ka kire ne da se onye ho ade ana. E ka mapa ka kire mo se na pa ne busuafo na ka asa mo ko boabo mo aba. Se ya mo ka kire mapa mo. Etu din wi am so ko boabo mo aba. Na mo ka kire mapa mo. Wo wie no na wote ne so ana se wote baby na wote ne baby. Te ma me mo so. Nti wa wo mu no wo wie no why na be yi free hospital? First one ma me na be yi mi sika wan sa ma me na be yi mi ba ifi. Eya otua obi be yi ya otua na. Oba panini kuto nka de wa ma me 1000 kwen. Awa kan me am tetro tro ma me call hospital nka say awa ka me. Wose me nkwe oni mu ba bo am tim ko wo ba ifi 1000 kwen kura wa hwe ne bi da. Ante se wanyina so ordinary. Obe ware no wotie ana wanti. Others for the frame say ma ne be wale. Hwan mo ne freo? So pani for but de kwa asore no. Okwa asore we. Okwa ayi adwumam SD amo friend se memra. Okwa adwumam SD. Enti bema kofi poku be ware no. Adwumam SD for freo. Aha. Na mo say bema ne be ware nti onsum me. Ana o ka atuma sem bema ne ko wale kura wa mo so panela mane o feche koye ne oba ne ho ade a so pane fokura mu ni mu hwe. Enti wanye na ware ne so nhira so wo SD asore dem. Koye na ade amuti ya se wa na mo si maame ne ebuo so bema na ko wale yu de akosi na mo si o se de obum kwase an de e ba ne de bi nkan kra no ho da kwaso mama fa ya o man kasa. Se ya wo so wa ware de mfie nsia. One ne yire na wo. Ya bi. Omunyama. De bi na. One ne yire ne ware mfie nsia no omo wo e. Aba okay twaso oti ambo amane no action be na uteki ya na mo be na uteki ye me frena osifkwasi agimifo oye gimi akrosia krasi ni ba na me se nka me kofi am simi ntwa so obi asem nyame asema kan betimi aye adwuma nti na kopon asem e kan so atimi aye adwuma nti me se me fio ni fio mi tum nansi woda so wale me nko woda me ban kran so nko woda na etie baby ai enti wabase oba hwe nkwa nda na wo se wo ma mo hwe mo na won ka so me hwe nkwa no onde wo se wo gine makoma ne ma wo ekulase na msem nti ase ai ana me dase okay oba de chia me de na awo na onso pese ubisa ne na Yaw gentle mehu se utie yen live ewo Kenya se bosore osena na ya Krobea Asante wadaroma keep the fire burning medase oti Bernard mehunu osena na Krobea in fact de bia meba chase auto electrical shop na ne radio no odi ato oteka oti Asem Beba Dabi pa master no or your cherished listener akura Krobea chia ne mame yo master chase auto electricals na ne shop ne we he oti Bernard bo ne shop ne mame na me hunu ba bia ne shop ne wo yesi da bia wutie Asem Beba Dabi pa yankopon hira wate master chase ene onso odia wo yo ne sa amaye ene kin wo kata ene o se akra ya Krobea Asante wada mebru ma ha ene wiei me nso me hwe all the way from kata yankopon hira ene zakito ana zakito o se akra ya Krobea Asante elubofo ye nso ye bo wabaso ene adwuma pa ne adwuma den a wo ye Dominic Kofo o se akra Krobea Cote d'Ivoire ena meme wo ene wie Cote d'Ivoire fo yenso ye monitor ushu ne pa nso ewa ha obo
dia na apɛ sɛ obisa akora me da se awura de nti na apɛ sɛ o ma yakata wanim o ha on say wo wasɛm a wo kan ho de nti na apɛ sɛ amanfo be hu wanim omo si mi ntwa so no mo si so de mi ntwa asɛm no so omo si me no ma fa ma radio so asɛm pa ebre mu mi ngya na nka be yi nim so nka ye si wa ko mo papa pa akira kwan me ma bregu nsam dia ba nti na wo si ye nkata wanim se manfo ebre si mi ha ma fa ma asa nkra no ye omo si memfa ma nti na wo pɛ sɛ wo be hu sɛ omo ba na omo ka sɛ memfa ma na omo so no pa omo yi chop money e de brewa na ana nkwara ne books no ye omo support wo kakra debi me chiri ba na wo na wo dwen wo ho nti so obi be hu wanim no aye no e bi kura wa aye ne mobo no e no nti no wa me akata wanim no wo ha wa nti akata wanim na anyway won kasa ye mo so hu ya ne so wura ne frefre hwa na de wo number ma no pacho minti min chiro minim no na minim ne da wo so bi de ma no ni mi na msi minim obi asa na ne ko twempna na wo bisa ne se nipa de wo number ma ne se onfa ye den bisa o se me hu nipa na msi hu nipa be me ya wanti man chire o se onfa number no nye den onipa ne de ma ne se onfa nye den na wanti man chire me onya shi o se number wo bobo ne koto mu no de ko yes ala no sa de we amanfo de adi amanfo wu pa o omu de adi amanfo bebre awu me bobo number e na aba be siu so hwan nie free ho no aheda o mada na even sister ni ofu ekura nya lie ai be one strategy ani mi fra bruchire na eba oh awura yo ho asem bi ya mare ho wone ho hwe se wo study na ena no pay obewura premises ha na me pie me hwe no 2 me ba bewura mu back e wa ha no ne ne manete ho no me hwe no oba betena studio ha no se wo hwe ni dimi na se wo kasa bia asetiefo mote a obete hwe awura ensam hye so papa ensam de bi hye so pa na wan hwe ya wo ho ensam no ebe hye so ama uki osafo abayira wo wan hwe ya se ne wa mansam wa hye so no mi amete ha yi sese ye ya me ne wo kasa yi manhu ye wa ni mu ho Mr. D ubra mi bewuram obetena asi o kasa kra ye hwe yi wate ende ye Joseph Futio obo okay afi suniye ya kasa go adienum me kata wa mo ya kata wa nim ne de me ya me ya pa nke su a wusu nyina na amanfo ohu bi na wo mo a wo mu nim wo mane papa no ahunu ni omo kan so no so oba bi na wo hwe a ahunu ni a wo tifam won so si amanfo se yenso ya ha de wo ba de ope no ene ye ma wo si yenkata wa nim ti wo de ya kata ye wasu bia ye enti ya da wo frɛ wo phone so a wo file ne de asɛm na wo ka kyerɛ wo Mfani sebe na mafre wa uni me call me fire hello good morning and good afternoon. Dia na me kan to azo. Besa se do nyam na maso biwa no. Kasa na biwa no. Waso bi na ma no. O ka kire me. Ofre wo no waso wo si wana de me number ma wo. Otimi bo wudin. Debi. Oh. Ano de me se yetiefo atiase. Yenko ye ni ma fe wo se no wa ye family planning ebreben na wa wo awie no ana na wo ngoda no na wa ye family planning no de o ma ko yiye no wo panyin na chiri no na me koye ye wo ne wo panyin no na akoye family planning no na wo si yi na usa na wo yi free ho wo yiye ne bosomi ya na o san nyem ye na wo si ko yigu o try na ne so o si unko yimu na wan ko yi enwo eno wasi akwala ne nya ne ba osimi nko yingwa sa wanje nyinsen no aha ena wanye atwan ndi abra sa akwala na otoso mienu no oto ni din wo iwe ya me kwa so so de wo de boatima ni din ma so de boatima de otoso mienu no pa cho ni din ba so de boatima na so won kasa yemu so na wo ka bibi se akwada ne yare nti no wo so wanye mfie mienu achi ansa na obeje eno to so etesa ana wa no na fom ye de man no fom se akra me wo ni wie no na asam ye no na se wa ye ketekete no so wonje te che na ne ho ye kama na oye kama o de akasagu ade no na o se afede e din de bo se be kwa so de din de bo atma e kwa so de wie ye no na yare ne e be kan akra no
Ndi ade no beka akwara na chire no wose enye ne ba. Wose on dia akra we de onye akra wetimi na nanti. Tine wonyini ye de wose wo je akra no. Enti sabre no na wo de ne kwa yare sabia na otua ho ka anase na wontua. Na me ko bibi heba resi fo no. Mesi na otua na wontua. Anhwe bi kura da se mfie miyunu se wo hwa akra na mama. Enti mfie miyunu na wo beka sa afedi akra na ye ne ba ne kwa be no fa so ka no ka ne sei. Ni ko doksu na mbapa wo se menyai mo mpe akra so mansom. Na musimi ntwa so. Nti okwaji tumu odofsu ho. Dofsu ho no okwaji tumu. Ba ne afọ ne ba ne akra no. Ehọ no omutwa esika bi tu ni tiri so ana omo ye dai. Amka se omo miska oso wo kwa ba wansi wo bi. Okay. Mesrao oba ade achi ame. Mami muram na menko ahomaso. Asamo a obayi kain. Ote hei oti nisuo. Ote hei ena oye. Ote hei wachire didiem. Krachi a obo ni din se wo ehwan adwom eho no oye na adwuma na oye metal work no. Kofi poku atiatum san twene bra mame. Na yemusa no se ensemu a ewrei ekain. Ono nso ni nkyeremu ewo ho ene sei. Die na aba na obefa oba na oni oba no bewo na sabe sa wono kra na ebre ehwe enkwada ye freshe ni nkunan ye mfre ni natem se jimifo ana sebe kwase aba eye die na abentia amasa de na ba ene ohene wa beauty mehu se wo live ne so osi agrika buru asofo na ya Krobea Asante yesre osuru nhira ene osoro ahobambo sa akra Krobea entoso prophet Samuel Amoako osi akra Krobea nyankopon nhira opeso ofa ne ho adwen nyankopon nhira pa na wiei ene udwumadi a udie Asem Beba Dabi dwumadi no na Krobea da ne da yenso ye de mpaibo enso ta wachi kwabra mensa ene osi akra Krobea me wa aka ho ye da si ebru Pablo ene osi you are just an amazing man. I love your show. God bless you so much. Me da si ebru Ebenezer Sapon ene osi Krobea minsu minio me wo oboasi akaporiso ena akaporiso fu nyina no me mamu nyina ha obo Krachi ne kura atiatum. Yo beba. O de yeah. Kro no de se he ya. Ehwa. Otemedoma na emu mo ye na adwuma wa ahwa adwum. Na he ya. Okay. Busa information center no kra de dem wo. Enti busa na mintie de. Afei. Wama wase akwada ne nye ne ba amudu na ko doctor waje atum ehwa na yeduru ya obewura mu no. Ede twato a oma osika eyeda bei. Kasegu adi ni wahema menu ne bi ngomo. Etwato. Ene June ye twemu no 1 million no senema ye no ano ma iska bi. Awurade e wo kan ugina nyame animu na eka ho. Papa. Ene nkase ya na omienu na tedem ha na wo kan amansan nyina etie bi wanimu ne yakata. Minti me pa ne kwa ya. Ansa na June ne beba no. Na bosumi bia na ode sa 1 million ne ba na pacho de bi bosumi bia mi no ma 1 million e kan wase wonya adwuma timiti me ha no we pene kwa man ko so de di matema so kana send me nti nkranzo frɛ na said that he has got say chum na me yare de bia o yare nkran frɛ na se yare me yare mada nti ska de o man nkran bi so bu me kwase ache last 100 cities June no be pem ene o ma usika bia biu this is is aban ana se nyankopon gina wanim no ka se den na yanyama wa wonyama wa se di obisa Solomon na nka be ka se wafa ukuni ho a o mbayi papa yi pacho o ma miskamfanya adwuma no ma sika ina ahye won kura ne ho nkra ne ko school kura mom top money tenses come say enso wo mo fa min ka mo ho timi bisi bia miskan na sika kura me na ahye sika kura na ahye fa de mabre okay what from one no ko ne ka won ho pa min kura min timi fa ka ne nso ameti so nso no so be metwa nkra ne ka no what from one ne ka dosho afina wo be from one apart from nsemena ton no adwuma be biem na ya awosan ye ka ho ya meji manfo super na makwa ma wo mu oji amanfo super na wakọ aha ena de bio na masa obi hia bibi se osime boa na unsine makoboa no adwuma bebre me kọjeje me ho o san ye wanchi usi amanfo no ma e de ma won
ɛna de bio sɛ bi obi wɔ ase bɛboa me bi sisi mfi me makɔ boa no ma sisi ne fie so ama no yɛnkɔ prapra ne yɛmpepa pepa na wakɔyɛ na wagiska ɛnoa na woyɛ nkakra nam de hwɛ nkwala no ɛna de hwɛ nkwala no wokuna a wone ne teɛ no ɛha no sɛ bɛrima yi ɛmfie wo mfi nkwadaa no anaa ana ɛha no nso aboa me na menhyira no aboa me sɛ ɔbɛbɛbɛ na wahwɛ nkwala yɛ ma me nkwa no nɛte from day one ɔne ma tena ne nkwala yi nti menyi no bɔni ayɛ nkora no ɔni bi so ɔboa nkora no sɛ mo ni bibi kwa se gima nkora no fa kɔtwa mu sukuu bibi si papa na ɔwɔ mba no deɛ ɔno deɛ ɔmfa bi ma ɔno kora nya ne ba no wɔ so nkora no mu kyɛn sɛ na pa kora ɔwɔ mo ɛma nso adwuma anyɛ so wɔfɔ so ɔni bi kora de bɛnya bi ase gima nkora no fa nkɔ sukuu na na fide okay krache no jataba frɛ no onyaa no na mi betwa no de na tum no ɛna wo hwɛ a wo hu sɛ yɛ ɔyawe ɛna ɔno a kate no efiri hɔ no sese yɛ yɛ a yɛ ka sɛ ya frɛ more than 8 to 10 times ɔkate ni wie yɛ ni nyinaa no wahyɛda we die ɛyɛ hyɛda wahyɛda sɛ ɔmfa call no ɔbai wa ho bambo mu minuanom ma mutie ɛya ɛma bɛɛma no ndaadaaw mepɛ oba ɛmo ho ban mepɛ wɔboa ɛyɛ gyirigo ɛnyɛ no korɛ ɛmo ho ban mepɛ oma wo deɛ nyim wie ɛhɔ no ɛna wobɛhunu sɛ sɛbesɛbe ɛte sɛi na ya munsusu nyamfomsoɔ awo edi kan wo a second wine bɛba no ɛyɛ easy ɛba ntem ɛno no yɛfrɛ no contemporary ntem sɛ wo de edi kan na wanhwɛ yie menua ba de ɛtɔso mienu bɛba wo na wo bɛbrɛ dodo sɛ wo konya bɛɛma bi a sɛbe wayɛ nadwen sɛ onfi akwadaa no a obɛbrɛ ibinie ansa na bɛɛma no behu no adwuma bɛn na woyɛ ɔbaa na mtontonie masa na tontonie masa na mechiba ile wo school musu na ochiba ire nso ɔne bɛbono wawo ɔne ne hyase wo ya na no adi nkia wo bi da ma wo baako no adi nkia wo baako dada ɛna ɔno ba bɛfaawo enti ɛdeɛ paa ne kaawo ote hɔ call wa ba besiw so ebesiw so no nipa ne se obi de do number ma me bra besra me na won so kɔ deɛ ne kaawo paa ma wo je krache na sim die ma wo de wo homa no awura anam de deɛ yɛ mi o unim menka se unim deɛ ne kaawo so aka so be wale me enti wo de aware ne daadaawo okay mi ehwa de bi usuman na enye nti na ama na anware wa na na menya ne bone wani na enso ni nti na ama na anware wa na menya ne bone osi wu mpa adwuma nti na ama na ama anware wo adwuma de bi enti minka enti ni nyina so ne sei nti na ode aware adaadaaw na afei de wa anware wo amu fi ankasa no bra wanim na pa wo no sei amu fi se woni be man ko wo a e man wo a am tititi wo enti so so de yakɔ a omosi ebia me na wo ya akora na kora na ehwe ya ade sana asema me kɔte wo mu fie ono ɔne maame awo bianko miensa we apahwe di school no ɔsian we kora me wo ya be ma nhwɛ me nti saa no so so ba na ne sika tense ɔno de ya nhwɛ nti me so me de ya nhwɛ me ya nhwɛ ti wa brehwe nti na am ka kyerɛ me nyu ame na de ban ko to to no akata me sɛ me am hwɛ ma ade nti so ahwɛ wo so ile ho hwɛ wa ade ɔno ane hwɛ na adeɛ ɔno ne deɛ yɛ sɛ baako ana mienu ɔno ane hwɛ na adeɛ saa na ɔmo ka kyerɛ wo miɛnhwɛ deɛ bi I'm a bit curious asɛ biribi hwehwɛ ma so wɔ ha wodi nkan fa adeɛ di kan ne wɔɔye mo ntɛm tee ɛna abɛhu saa krakye ɛna ane ne nyem deɛ di kan ɛnsɛm baa ho ne papa ne gyina mu
ena owo ye wasan da ono wa wumienu sesei ono nso agyae ena waba be fa de otoso miensen enti sesei wa wo nan one mema miensa ena awo eye die ntia na peni papa ne die me wo 2 months kasaguha no obi anyem na me twe me ho betra baby ko mdwere me ho man de peni fo bless me nyam pem baby ntina me ko no ne mama no anyem o me papa nyina chi 2 months de man ntumi na nsi o mu fie bi na pem baby tina na no ohwe o one of the 50s that blame me na mte me baby ko mdwere me ho nti man de na pa no so no papa chira kwa na pa wo de bi ya ho na pa chira kwa wo ko timi ni problem na when na amaha na begum so na pa chira kwa isi na pa no bi wati na ko de bia ko ni sikanti when na ma ha na do so me so Asem Beba Dabi eya penyina so se wunya nyina so na wo be wudukura no a enye hwe tenase miwura obai eya nyina so susuma wo ne huhia wansa enka tetiane ye nananom me nana ama bawia wo wudu me wo fa kovbadu owo boase kwa kubio ene toso nkono kwa ntwi ene etoso nwotwe muntie o sabra na ye nananom wododo no momi enhwe kwa yenie konya me nananom no bema kwadwobrenya ne aye ni konya wakwaje kwa yei kwa kasu se wokopagya banche yakura ye ni fifi ya ye hyase ye se ye kɔ afuom no ye pagya banche dua krope e wa kasu adinkrafuom camp ne ye de soawa onan no e kabom saa obefiri hɔ abeduru adinkra aba abefa kaye se wo de ba twapia se to de bia wunya bi wo benante na ho akyerew kyerɛ sɛ na aduane wɔ hɔ monhwɛ kokɔ ase bayire se bayire ne kura ni hɔ kura no ye frɛ ba ko ahamayire ye kodwe ene ye kodwe dansa no a ye de no a mfante dokono no emma ne ye de abesi so enti ye ba ne ye twa apotonsu no menya me mako menya me ntosi sa abre adweba na menya me jene na ye ne aye sa adua ye jene makonkruma nom ne ade me na na ama bawia na na eye ewo mupom ho wo twapia se hwa ye nyasa ne omai na ye kotutu ne ye de bafia sa hamayire ne sigya so a ye twi apotonsu ansa na wo beko school twapia se RC primary school na wadi bi wo bedi di fie enti sabre no na ho kyerɛ nti sei de na me na kwadwobrenya hwa ne se koko no ye kari emme no ye koton wote de ode ma ne yere se wonfa nto ne ho a wono atumi fa kada wo behunu ne lawyer ewo kumase no wo ba waje ne mane waje ne kobi waje ne kako ne momone enti ye friend nam bi erefua sa nam no wo de bobo de apesi ma me anu akume ni stew no sa nam ni stew no me ma me nko ani nim ye sa nam no very nam no particular stew no sa wo yo ba na wo me kira okura untumi nyama ne nyame de tese de abna mi nta ba ya ama me enti sa nioma we nyina no na wo ho anuanom ko hwemi pom bode na wo ho enioma bi wo ho a na ye dua enei mom ye hwe sa nioma ne tesei sese ubenya kokwa ase bayire dia ebuo bi eda so nya asem ketwa ahamayire kra de minim se bi da so ho de a ya bonu ase no ahamayire minim se bi wo ho a ya bonu ase no enti bibia no yeto die ne ye de to eyesika enti woba sebe ansa na wo beti ase se wo ne be ma be wo no nyanyina so eye secret na menua no ma eye hard truth na me ka kire mo no nyanyina so na wa nyanyina so a ebre ne ba akom kire no ba oya wo ne ba esu ne ba ejaadwo ne ba eye wow kwabra na me ka sei wakoje ni bia ba ku bi kura ati ba bi san ne oba foforo flexe
ona ate ha wusu enti nyanyina so ti ya me nuanom ma wonom ngoye na wonom wonyina so no se be ma me ware wa me ya na times mitumi tu o mofo so oba pe be ma ne sabe woni ne ngo wo nyina so edi ye wa wo ba mentena ho ntwam na mo no poso nchew na wantumi anwo bi awo ne wo yem metatu me nuanom ma sabe eto de bia ebinum fo mo amo frɛ me no munyai wo hu sa ne etie no enti enei se wanya nyina so na wo de eye ni twom wan hwe ya Asem Beba Dabi se wo kwakɔhwɛ obi te dodopra pram obi dan ya wasi a onwieye eya ahwɛ ne madodo ebia wokura manson okura manwotwe obi single room or the manson be ma wo single room sa betenam enye yie eya yenye nyina so wa wo frefrem ni ja me frɛ yenye nyina so na se yenye nyina so a ebebo aye de yankasa jataba akra owura na adan die na asie wa frɛ no so onim sɛ eba no obeyi ne ho ano a die enti na duru hɔ no mo a katekate ene sebe mpeke wa begina so wutie yade wuwuram no wakate no afedie ye frɛ obi obedu omfa adan die na asie nkomo be na mudi nka di fom kana mintie nana ma yencheti fo na ye moma kwa ba mra Asem Beba Dabi nokre mami ba ha ye frɛ abrantie no ono kwa na ma akwanya se ye mfa mra fidie so be ma na ono a se ye ba fidie so a wope okay to aso na ne ntire mu a ono de ma ye nyina no se mami mu ade na afi nsoso oyo obi opeduabo ana ode na kokoko ba bi bebre ho nyina wo kwa wodi fo nti ha ne de enye problem nti etu yensa frɛ no se ane wo ma ba ye de ba ye frɛ no obekasa nsiati ni nyina ne se we si amami ya one ne wo ye no mami ni sori aduabo nko a de ono ka kire o na wo kan to aso na mintie o ono sori aduabo nko a na wo boro no se na dwuma be sei onye sika na odi bi ahwe nkwara no otumi di nkusua ba na dwuma mbebo ho aburu ni mia ene ade na owo akwara na okase okọ hospital ka on enye no kre otue sika eyi ne de ne ba fie ono ane to akwara ne din eye bibia ono ane hwe nkwara no ba no kre wom ni se na wotwe miens aibosume miensani ena won sende ni sika ewrai ba ho bebo ni dua enu nti na ono so sende ni sika biem ebisi sabre 3 months ni de sika nkoye emom wo sende a sene ewrai etiha na wakasa na aba sana wokan won kano kre o se hwan na nka no kre ewrai nka no kre oba obeka na asema ma na de na emom obekom no na ntesa wo sende sika de ma we nua ba wo record so beti akọ print ho ayi nyina de amaye ye to so mienu ne madam ma we nua abaya inua ba na do ne abaya inua ba na awo to aso adansi enti because wo sende ma na so won sende ma no so wo sende de ma ne nua no enti se wo sende ama obayi nua no wakipi records ene wo sende ama obayi a no wakipi records no enka tese ya na to aso eburu miwura enti owie nso so a nkwala ne friend wo school mu a ye ne madam wo sende sika sine so ede man kwala yi wono ane to mu books ye bibia na obi a ompese na adwuma be koso obi a ompeso na bra bobe ye a wodi duabo tata ne de 3 months na free wono de on first kan ko ebi na o hwese obeba one odi kan de na ko ye sister station ba ko mo frɛ no okɔ kyerɛkyerɛ mu sɛma wo mu ni nyina mo mu sɛ awura ya asɛm nyɛ de to mu gya no man ko ba bi ɔde na kɔ dɔpsu bɛmpre no ade na sa kɔ court ai edum de yi nso so ɔde na kɔ hɔ aya ɛhɔ nyina mo kɔ ya mo kɔ kyerɛkyerɛ mu na ba yɛ asɛm odi fo enti ama wo gya na asɛm o man fie no ena ono de eto no ma de afre no nti me to me nsa frɛ ne sɛ ne sese na ɔka na asɛm yɛ de na abaya yi na etwa tro de a ye ne nyina nhyia na ɔsɛ ɔma na obi a wo ka sɛ ɔno na etwa tro wakɔ ba bia akodi bi mu yi we na etwa tro ne nsɛm ensisi so a sɛ bi wo mu ade na ɔbɔ dua de ɛne ebra na yɛ mo a ne nkoda ne dua no na wo ho ntɔ ɛna ɔsɛ ɔma na emom sɛ wɔde na namba bi bebre no abrɛ
nti ehu hia se one ne ba be hiampo na o ma ba be di nkomo bia na ye ne na hia edi nkomo Kofi Poku na eka se ichire we nanu asem nie okay nti se ye friend de a obekasa nti meka che nse ne e de asem ne beba na ne ntro na aba mi twei wa betie chirim na ono nso de na woka no yenso yetie bi ne ehu ba bia no kre ne da ne ehu kwan a e befa so a e de asomdwe beba because of nkwala no ehwem ana wono kwa wasa ma places bi a o de sika ne kokokoko nti ebeye de say ye be fresh am panifu yi na ye verify ye hu said ye wo kan ye no kre ana se enye no kre nti se opa on print mobile money you know sika na wo send no won kono ko print statement no na on famra ne yin hwe bi enye sa ye nane ma ban mufo na o mon friend o so kwan da ho ne so okay okay famra me tum panifu ni mo me da se eburu awura ensemu abema no ni jataba kan ya ode to nanimu no saa na ote bra afidie no na kasa mame wo ya abubonua asema be ka kira mu isi ya no se wonya bada no na asema de ogina so some de wo mama fa ye ontim kan be se ye adwuma me mo ni dua asema me gina ma no kan ye no saa asem na me gina so wani nso no udi na tem onu de ka didi matem se ma me kwase ya so du ma me atem bi se otimi ni ma me atem fa wo hu ni emi aya wo de ne kokko ye nyina wudi fo nana ono be kire ni die mu na kwa wo ma o ye friend kwa wo ma kwatna ndokso omfena court fo na afre enya no se wudi fo yi nana me ba na wa ha ni ma na eko na ada na o ma nkwoche no ye kwa ese me nkofa kesi kamera nana so mi ni bia me ko ntina me nko no na se bia bi nsa amoga mskofa kesi kamera bisum ni kesi kamera na we usuro se obi be hu anim hwe ma me nkyere wade bi radio so kono obi wo hono mo a oba enye se wo oba abesre bibi o obi kura hye da tumi tie wasem no ana wote wasem no ohwe se ne wote a ohun se moburo hu ma me moa no na yente a media da bia krachi meka na sem ne nase na de ne baaye ne yire kokowoi ejabo nsuo ana wantumi antua hospital bill ya wantumi antua no obetena afidie yi so enye so owura no eba beka sebe so opiska afri obi ho nenso sani oka na sem no yenya amingo darling wo Belgium ene wo frɛ ba mu sɛ krache ne ka no 30 million metua on ne betua krache ne ka ede ma no mayu wo bonsuo wo epatra na ba jofe nchen wo ba bi omhro kasi akese nso da so ho dia mia me ba Cosmos gas filling station opposite wo epatra na ba gas filling station opposite ti nioma bi wo hono mo a sebe enya ba aba ne nso de aba well Kelvin Holic awiamahu o say I love your program nana Krobea nyankopon hira no abedwafo enkwatenten wate di ahusan wom afia kuzi ene o se mechiachi amu nyina nana Krobea nyankopon enhira mo na onyemo kese edinio ya nenso maku ebi nim ya pa enso maku no ebi nim nana adwabrago oba brago se akra Krobea me ma wa ha ena wie me nso me wa ahoma ne so Charles Tete ena o se akra Krobea ma ha ebru wadama ye wa afidie ne so ye tiew ena ye san so hwew hwe oba surunano se wansuro oba no a kwabenane unyini nche nokre na me ka kire mema ena wie yi abaya wei efiri ne yaw mu se owura ohawa a wode me afamu yi wanware me okwa akọware oba afoforo apart from me mai unyama ewo wiase bio waware mfie nsia untumi ne yere nwoye suru oba no creature ye ne bone a eya adwene ho aduonu aduasa nwene ho baako ana mienu kura ansa na waye oba emrantie bebre abrabo asai ebi kura ko wi afiase ebi enya yare a oko a enko oba ntia wo enti suro no nanyini che mema ne mfa na no ensi
wo ho so hwe no obi otumi kɔ yaw mu na saa yaw ni nyina chi no wo sa endure yaw no esa de perform the duties me yanhwa ade bi kwabena ne wo na sebe wote ho mesre meka ne moje tu adwuma dodo sai na nka miru abetumi di aye ebi de nam yaw mu ansa na otumi yabu enso ni nyina chire no ni duty asobe so perform unso sa creature we suo nuo dia na twere ekanfa ne ho eduru ba bia yese bone bai twere ne se hwan na bonsam ni besi ne so otwe ase no obesi hwan so eye die nti no ankosi be ma so no okosi wo ba so eye amonwene ne yoma bi ho emranti ama bei sa abrabo ni be koyi o se emkoyi o ejina wo ba ye hwe Mother's Day ni Father's Day dia na fry eye die ntia enkwada ye wo no mo ba ati asefo asase isu ono ohwe akwadesha odi ya ahwese ne obe ne papa kwa adwuma wo ba ye papo dende ma akwada ni nyini mra soro kakra wo kokohia wo ba bone ma ne bo akwada na dwen a wo papa ompe wasem woni wiase da obekwa aburukyire obenya adwuma papa bi aye bosome beso sika wode koma ma me no wo towre ene obeto de abra o se papa je pepa wo ho eyedie ntia suru oba kwabrane na wensuru ba wonyini nche eja pite na hote sani o emi adumo na so yankoponi adaroma me nso me ho den pa ye pemso dadi lumba ne kan o si ye kurekuram sisi odoma nkoma befa no odoma nkoma befa no awiei eja Peter Herbal Center eya aso ye ba akopɛ saa aso ye wodie awo ho dwuma de omfani agro asante mantami mu obia kan wasem ukobunu mamu obia kan wasem Ghana ha wadwuma panti okɔ eton wo pa enenso ye da foforo ene ye wukuada nyame aye eja Peter Herbal Center dia na wodi firi aso ye bre ya akora nana Krobea me da wase okay ama odwuma pa wo bo asante man me da se eburu ne Ghana man me da se na me weshira wo ami na sabi wo onye nkwasa wo emfie nka wo de ho ami na mo mfa nya hwe ami na no awie so ya transi biem ewo hotel cafe di kase so ya ba ha sana na nye dede bi ne asum ne ye bedwa nkofo na ye nkofo ye die ne wo ma hoto sende wo hawo bi ne amane bi eda wo mo so wo mo dwendwe no ho tete no na eja Peter metana se ya na nyame fa me so na mapapa mu ama wo bi so hu ne hawo no ba bia wo de befa na maboa no so na me fa me so na maboa no na Krobea nse last week no manti asem pa ana mani anye ene sen nyame adom achede onyame da dom me fa wo duro hu ye na me ma kete sia bi abeda duro so oni ni kuna wale a wo mabra wo no ho a wo ne ma wo mote me nkan na wo ba itu ana ma obae me de duro no kan no okọ obegina duro okọ begina duro enti be boso me miensan 9 de maintain nka ti mi me dai me wa na me fon beli me pique na ase eja Peter mi o asumasi na na se asumasi me tun kan chiwa da dia na si wase o nyame adom mafa yefuno am se fa yefuno boso me sai wase yanson na asam di akire asam be di akire wase wokoye test no omo se HIV mu awo ne mojam am se na yese senka amwa yikura ma omoja yima na senka boso mi nso ne no ka on frame mi mama na yese Peter nyame afa o so ma me saka ba na me kina abre ni bi na yese enya ba ubenden a chew pa na obepa se wai bani enti no ya mi yene se ne womra na me mfa no yese akura nko fichiri okọ fichiri na bọ kaka na ya je na ye na duro enti me mane ba ya dweda yi se me de ne beto HIV aduro so ahwe akra afiri ni moja ni mu na obetimi awo afa na ba akra no so won kwanya bi nti na se akoye ablaho sempa se suni ablaho de abaya no aketesia no nani abre me mejeche ne wera se ne be ya obeka me down a obetimi
awasumdwem enti e kase obi ya ema wodro dia komasi ade na asante mantem ade we jaje Peter ho akiri dia na se won ko ba bia ankonya awodru enti obi tie me na awie ya me number no ye 0543 36 99 93 0543 36 99 93 eja Peter Heba me wo fe yase Petigo Johnson wo de Johnson no free kuma se kwa yam mienu first and second paragafo no jejina ho na lodu eba me kwan so ene last up wo me soro ho and unya ga se ogbanya eja Peter din se papa no ya wodru no wo de ofun adum kula na odru ho a wo de no answer eja Peter no tu tirim fa yase Petigo Johnson tu tirim ma wo ba bia na se wona na bi ntworo nto ho ma nti wo ba paragafo no de wo beba eja Peter maso ye ho na wo so ba wo de for your friend Benjamin na wo de menye mu nhwemu ma wo be wo a meka a kire wo wo so am wonya sakwan a mefa so meka a kire wo na wakwaji wa ho me na wahwe dia aka no de nyame ebeye and say obi say me dia ma nyinsan ma wale enfie num enfie mienu enfie du num wo de ene eja Peter nyame adom woni mi hia ma so ye ho de a nkramofo be ga say insha Allah nyame be fa me so ema oso wonsa kan ba ni bi ama twetwe wo ana fa ya wo nkumafo won se no mo seberewo yebu ani chie ni de nyame adom oba me ho a eto betwa kura ama oso wasere ama oso ya fro ba atan ni bi ma so de oba to na so because a woman ya wayense so a woman ya wayense wudimi soma obi ba akomo enfie aduonum enfie aduosia so na se nempa ho aden 40-50 years in there wudimi huri esipete but nyame to nkwa nam course 70 na ana hu se awo ene yam so hu enti ye ka wo ho asam dia ene wunipa no ese wo twa akonya pri hotel ka fidigasi yi na wo twro number no ni edin no ene maso ye wo to ho na wo sutua na mo enim ya wo de no se de Peter wo frɛ me maje wo so wa so ye no wo hin en frɛ me mu ta me se wo ba me ba wo beje me sei cause oho ne nye sabio mekom ane ye dia ade anu wo ho nti wudi mi mu enkwaji go bisa ji doctor say me yale na ba beje me sei endia no so Ghana for ya me sere mo mfa eno so entum tirimbi sa wudi ni ba no problem ni me wa so ya no wo hin eno sa wudi waba ana me ka se sika gu fie wura so amemu na fa begu ho ansa na mama wa aduru da bi kakra bi na wotua na ya ka ne seye u beje aduru bi an wotua ne kakra ngakra na me bua na wo fa ba wi a na oba beda ase na fa de asomdwa ba we na no kwasi de ya na lady ba kon o mi ka se wo menhia hospital wo ye no ya kwa kwato ne benedin adanyame ase a so de na se da ba enti no ene wo so ekina ebeduru so tuana mo bra wa wodi obo so nyinsa na asai wan di wonyinsa ba akumienu enkono ni nyina asai wo fa bra ni da so wo ja Peter maso ya wo fi yase Petigo Johnson meboa wo ama sa de ne to atwa ana obo so ne de chese obetom kura na says mashro enu mashro no so enkofom nyinsa so yehu ye ebokosoro enkofom nti enya ba yire enti no fabela wo ba meya man nyina kwa na beto ba bi e da kama ama somdua ba obo so wawo enan wawo num ensia se ne tachiman kentampo wahini wawo enso mema nko a meboa no man enya ma mienu ntafo kan ho no wo so wo wawo enum ensia mienu kra na wo de wo se wo ba na wo pa na boa ama wanya se be mu wo ba na wo pa kan ma ho a ya fa so ama wo sa aka ana obo so a enam ya le soso edokoro no asem wakan esi awo no kwan esi awo no kwan na no gedesi bi ba ye 26 years chese no ma ekoso wo sabi o ne ba ni mu no a chese wotitia ma ahwa ye kuro jibi go timi ni ba ma ni hia ni na ye enamu yale efesin ena edokoro no ha no tesa no to na ensi ogugu no mi wan so no wanyem ena eduru se wo be wo a ensi ogugu no egu na san na akora na bo enamu yale no esi awo no kwan ezan so e ma yimi kwa so otimi ye brebe na enyinsan a ediform akora no ada se ne nsa ba kwini ho ana ne nsa num ne be yensia ana se na so ba ko bete ana se na ni bechia akohwe me ba bi ni nyina no ye nam yale kofa sa de ne ba ana obo so ono de
kyese wanyema na ese ebema akra no kyese wonya hoɔden kora wo yafunu ni mu ɛna watimi anyini ma watimi dia wo no so ɛna nam yale na so Krobea etimi ma wonya stroke so nya stroke nyina na yede ko sha bayifo sɛ ne asofo ni bi ekeka no nam yale no bebre no ɛyɛ stroke sisi yale bebre a wakon enkoda no ebi yɛ enam yale and this is yale severely ne eba so hu wato no bia ekotwi kwa branman ekusisi ne nkɔ ni nyina no eye nam yale e de ba cause atran so more than 10-15 years ano ye very tertiary stage ano no na edura chiri tiasa ne kono etekimre ansa na yetimi akon afiri so and the same time no esan so de adwenum yale ba obo a watiwa na madam ba ko ba so ya adwuma wo this assembly ba ko komasia wo se watiwa kwa na ne wura fi se ekomode no enam yale ya wo wo se ade hyela motom ne wo chine pe ne wo hwehwe ne nyina ye nam yale te nam yale no ye ka ho asem a ya na obitiwa na ope na so cause any HIV no eye the same adekro similar che say eben pa de be ye wo nipadua no waga se wonya ahotɔ wo hyehyew che say etimi mama even ama wona se kora timi peja tata se dia ba odua no na so ne ye mo odua enti so obi tie me hwe me o feyas o take video so a me wo feyas Petigo Johnson Kumasi heya Lake Road wo drabo kora ka kora drabo a eni be 20 minutes 20 minutes obedu feyas ho double road tie da so wo dodu a first and second Johnson no wo de o se me hwe eje Peter pa no ya wo duro na se ya le fufuro bi e kan obi ano de fa bra se stroke na e dokoro we ha wo wano achim wonsa e popo wo so ade ma na e wo so wo de fa bra me yi stroke na firi ho no bo so hernia wo de ko hospital se wo kwakoyi hernia no abefua ho na no soja former soja bi a okọ pension obae ne de abefua pa chechwede e wona ya ase nyame adom oba mpere no me de do no ma no nyame adom obae zedebita wo de fa saka abi ada me de ba na odo saka ye no se ebibi wo hobi ma na ni age wono so de ma ne was ne kolika wono mo so je ma ko pension no wono so de no ma ne mo se o so ebi won se o training ne enwumade a mo ye no etimi ko fa sa ha ni ane bro mo pa e wo ma ya se no ti nyame adom me yema na se anani age a chese wono so e bode wuro no kro bo number ni bi o ni 0543 36 99 93 0543 36 99 93 and no bo so awaye addicted e wonsa ko ka ewi tramol enubone mu obi ama wo ne ba se wo ma boss o fasa atebia ni mu na wontimi amahwe ne maame ne papa bi egozo e ba se watimi wo ba abo no ka e bia wie university no ba ya addicted of wi ana ko okay na maame wa wuda ho na wo ba intimi enso mu kra na wasie adwawo kra de wakoto arakam wo ba na tentan ya wo gina ho ya kese wa ye twan sa nkata me srew wo de bra fe yase frame wi ni ko ken tramon no mejai efre ne so man ho ato no na de wakan enye sebe wanka yade bi enkyere se woni ho adu de hia ni se nipa de frame wo de sa wo jo so bebre na jo so no so entime ma se ye se ye de de ben so be mem so o mema sem na ekofom che se ahemfu bebre a wo mo ba me ho a chese wo mudi adanse ye no o mo so de no mese ma o ma hemfo no and now from 70 75 60 plus chese o mo ba ma Krobea mi o mo ba mani mu e ma wo mo ma o mo so etimi de pem o mo so ani je e wa bra be go ba ma ewiase ani je nyina no ene se obaji wani wakata so wo sika ko pom hene wotimi nwe na ntwe emu a wontimi nwe na ntwe emu a ntimi nwe entimi ni 100 million a day because of aduane kwa na ade no aye e o mema na so de baji wani mo a na okọ enti obi tie mi on de one friend no man 0543 me pa chi waje Peter sorry 0543 36 99 93 ya le bia ha ubia no de fabra odi ye kokokra na edukoro ma uja wonanya na moja nko ano odi on frame mate na memwa medasi ebru o nhira won so mate ebru adofo eje Peter oda eje Peter Herbal Center no de ha wo no odi abibiduro en ode ye nadwuma enti wa wutie me na awia yi
number no ena wabɔ no mitim ma ubio eye 0543 36 99 93 obefre oni eje Peter Bekasa dia wonti ase no papa no bechirem ma afidie ne na ha metwa me ho aba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba usumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. MDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. Dia me sie wo ane se. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free ade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ya ba omayimu enkran wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure
typhoid mikaja de en mema ye mre won pam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture essa sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company eti mu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Dabia Sanopo Awio Anumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heyey bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom hadie woni adepa hene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 40 of this year, you call Yaba. Aha, ye 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no na waso egusua utie ena wie nso ohwe live ena adehia ni adofo de wo messages ebi ewo YouTube ne so ebi ewo yin Facebook ne so ye bekan ewo afidie so ama monso moatibi na ena wie se ne wate no no sa pepepe netie onuada sani se wo to ade na wo to ade pa uni hawo tie dia meka ne ye se wo to ade na oto adepa unya value for your money sika wo de to ade no se sika ho aye den enti se wo toi na wo to adepa pa ebema wahunu se ade na wato no usika no wanya so mfaso enti na da biara da meka simple plus phone accessories ho asem na me de kire no anuanom se wo be kumase krodua yi mu Asante mantami mu a enya asem ketwa ene mi ankasa me de mani krotua wisi na odehye a ono ofri asen fosu no hwa na wo ba befa ne phone accessories ewo simple plus nchen na behwa dance ya krach didi nya asem ketwa o ose anuanom me ne simple plus aye adwuma bebru finhia du na ne nioma no enkane na me kofi fefe bi wo me aya hodo amanfo beto omsie ena wedie ye hunu so o shaase de ne ho bo simple plus no afi wonom beto a onom a ne kofa wonom ade hyefoforo e de wonom ba kire se simple plus nioma no eye papa se
enti wo tie me na wo so ton phone accessories mo a mo piepia trogo yi enom ne de keke ka ho no eya momfa Simple Plus de no kire se eno ene ye the trusted brand weye na manfo ankoton zeros amfa amaw o se me charger we eye fast charger adentia wa se wo ho no edoso obowa be bia wo benya de ye no de wo ka oyo eye Simple Plus nche enti u charger no se wo pe Samsung de o pe iPhone de Android phone bia ana yam de a ni nyina no wo benya de ye papa no e wo Simple Plus mo pe power banks mo pe batteries mo pe covers mo pe iPod mo pe protectors say your hands free earpiece Bluetooth earpiece ana ne Bluetooth any headset baby a papa ne wono eye Simple Plus phone accessories na Kumasi Krobea imu ya wankura batanu mienu ba ko wa de hyeman ye ne Dr. Caesar aso ye no ene di animhwe ba ko wo kejetia ene kejetia getu Dubai getu no ene di animhwe onuada sanie phone accessory die se wo pe bia to enkronko a bra Simple Plus ho ne de ne neye se wo pe ni duduo mu atu na wakwa akoton a bra Simple Plus ho ne de no wono a ne hyeda ekọ China osi akura me accessories no eye madwene ene ye de ye me ye Ghana ni entimeto adepa ene de ma Ghana fo gene number na frɛ no eye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 0241 70 9636 unya fresa uma wo ya Simple Plus for ya beje so wate ya no be kasa wate de wonti asie bia no ya be kirikiri mu dia mawo na wiai de fearsome 3 eye nuo miensa ebe ne cheba afo na ede se nuo wi abedwa so na enuo no eye Hepa Plus enuo no eye Pavi na Plasmos se nuo miensa we onipa da se ni bia wutie me srew eye nyini mu ma se nuo miensen emmeo kire se ben wo a ebeboa wo ankasa eduro we eye well-being wadwuma onipa da se ni odwene o well-being ho ema well-being gina yi a de aka nyina ye mfaso ena wiei obre enam yade binti obi wo hono mu a stroke yade de nato fom obi de ye asikyire yade obi de emugya broso obi aye kese abroso obi ni atenka infections edukuru obi aye mrempam ni nyina no se wodwene wo well-being ho a de aka nyina ye mfaso de fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos eno ne se nrom yense yi a me kanfo amaw se wunya bia onuada sani wawie ye woni nsuo ye woni nyina nso topaye baby eto no bi a wokwa obenya bi ye noma eye 0542 77 8572 ena 059 13 67 898 abapa mo eye biggest online shop onuada sani mieni dwa wa wutie mieni dwa na umiedi dwa de wo order ade ehiawo de wo pe eno na abapa mofo yeyo e de amawo ye police no enuanom ye the biggest online shop in Ghana wutie mi yi e de na wo pato eye phone eye laptop eye TV ana fine air condition fridge e de na uhia wo de wa akeka wo ba kitchen ho a wo pe kitchen nioma wo pe toaster ana wo pe deep fryer wo pe fryer ankasa ana wo pe microwave keka blender na wo pe kitchen ho we got you wo ba enioma ye dinua na ye entade a ye hye ni nyina no abapa mofo ye kurawo ye somu ye de no na ye papa enti obe order download the app no na order tuaka na yemfa wa de mrɛ sɛ wo phone ne ye ya ma gye number ka de wo pɛ no ye mo ne bo nkyerɛ otuaka ne yemfa mrɛ number ne ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 tafo 3 miles Sakasaka Park ena abapa mofo
yedi adwuma edi free na we traditional Dr. Dawood onne wadwuma yefo ene wabedwafo nyina no yemamo ahebru ye chiachi amobɔ mo abaso ne adwuma pa ne adwuma den a monso moyo adofo se ode wo ho twere Dr. Dawood a oye bo kese ya wode wo ho twere no a ontutu oye dupon na si wonwunu pa enti na si enwunu no wonso bra na bagibi kire se woye obi a uye nipa ye kwa ye bei yade na ne nam enya onfonso se wo yade o ena enya onfonso se wo pa wa ho 20 we chinchina amanfo agigigi usika die o enya onfonso nya wa wanhia papa nentem papa no eye Dawood Herbal Hospital ejeso krapa eni ebutuo edane enkane na Metro FM ni wom no saada no amu ana Dawood Herbal Hospital owo se wo obi a stroke yade mia mani ya gani abobo ya wura ya wabubu Dr. Dawood nyankopon nam ne so ema wonya na hoto okwa aseda ema yenuanom SD asafo nkrabata e wa afigase New Town wonom hye papa ni fugu ema ne citation hye ne che so wo di nkunima botire no wo di abono afigase SD New Town enti se wonso wo stroke yade na se wotena ho na wo ne papa no ama mehia menua eye wow se wo obi asikire yade tew so emoja brusuo bi enemu yade tete amanfo nemre imunya asam getwa o wo ne papa no nhia se wo obi a wo de ye ulcer baabi eda obi a wo de ne ye prostate mu wanya chemato bi wom eye awo na wo pede a unua no ma no omosi apa ho doctor papa ne wa wadro se wo ye be man so a wo si apagya o ebegina so amoanyi wa hoto be ma wo hunsuo ntumi nyemba keka ho se kokko bi na ha wo ba fa brodo teteo sisi yade enti wa ye mre ejeso krapa edane ana Metro FM ni wom no ehwa na Dr. Dawood wo ne number eye 0244 88 6437 ena 0201 681 717 unya fresh ahoma we ya Dr. Dawood no ankasa beje so no akasa na de wonti ase bia na awiai obekirikirem na ode amaw ene wo mi YouTube ne so no owusu uwo Dubai ene o se Krobea ene awiai Dubai here 4 p.m. nana ushow no eye very good chiaminua Peter o pankro no ena meyere ama ono so o mamponten ye nyina ye bompa ye de magana fo Krobea yankopon hira wate ebuachi ageman eno senana enye easy yankopon ne yehwefo ne yeboafo amankwa aba Steve eno se akra ya Krobea Asante na nei onu abedwafo nyina yankopon hira mo maaya enawie yi ubetumi aka wo yankopon ne anim se owura no umie wa no enka nkyere ne da se wo wadwuma nsei uhunu ho ano da ewo wiase na bacha menka asasem ne nkyere no onka asasem ne nkyere no de meka ya ne wonya banka nkura no eno nko ana okai okay adofo mema mabedwafo abam badade we eye ma enkankamoa emema ne mo awo no na mo antumi anware no mo nhye ne nso ebire bi drui Israel fo ekonkwasom mu ewo Babylon na nyankopon enam nakoa ye frɛ no Jeremiah so de adisem bi ekoma Israel fo oka kyerɛ won sɛ Babylon fo a emiamo Babylon fo a ehyebabufuo Babylon fo a etetemo onom na mo bompa ya mo nkai wo na amanfo ne ntiase adenti na nyankopon wo kasa kyerɛ sɛ enkofi won mutimo den dodo yusho mu yushi ye pa anya asam ketu ose onom yi adie mu ɛna mo nso mu bedi yie muntie sɛ woni obi babe ma wo na wantumi ne na anware a emoni dua minua be wa wutie me sɛ wonya bia na wanya bia wo koka kyerɛ ne sɛ wadwuma anya yie wadwuma nkoso wo sɛ wudidida ka na betetew
na wowu a na wanya de wudi se ba beda so yi bompa ye ma no bompa ye pa fa na dwuma hye Nyankopon nsa na wanya bi abroso na wodi wanya bi wahu se mitumi ti sika de to wei na sebe wankae wo ba no a enye wo wa no akatua o emra ebowiase ho ban eno na de se di pan bedante ema momfa mafutue wate ebeboa mo pa Margarito GH mehu osana na Krobea we admire the way you ask your questions o show yi so kwani afa so obusa wonsam no na ye ni je Master Kofi wa ha Mayweather wa ha Pisco Lolo ono nso wa ha Kofi Dimo wa ha ye nyina wo Moro Market nana ye tie pa Matie bro Nyankopon hira Matie bro awiai me mama bedwafo simanu mienu ewo saa semi ho aya miensa na yesis okay obo ofa 3 akra me dase Kofi Poku wo ehwa wo se ehwa market baabi o mton bayire no ana se yi ha de ni mu de bayire ho no bayire adwu ha ya wo ye weda ho wo soso enade wo ho no mo wo na ye ka wasem yi de ye ka nyina wate na nso so akom ne nkyiremu nti na ama me kasa aware obi tia on kan kyere no se asem no aba beduru yanim Krobea bi na amaka ahade ebebaka ndi wo so wo nkyiremu a omra na omekyirem Nyankopon boa adwoada anopa yehia Kofi Poku yehia wa ha se mpanifo bi so ben no a omutumnufo na yeyi a omuntunufo se ukuada no yehia no sorry adwoada na anopa no nkono yehia no ofia ha na omra na asem a waka kire ye bagya taba ne de ya tenso ye nteye fi sense mebre wo mu a enka ye behia afiri no ho wasem o de se dia de enti na ye fere o ne kasa na so nkasa be kasa na kire na dua na waboro wo no ye nkoda ne kora ne de wo ho ne dua bebre na ba ha o mo se ye nane so duru ye fi ya no ma pene so ni akoda ne ye kwa de dane wi ani asan asia no se be ye akire ye bi ntimi nsan si biewu ndi wanya sa akwanya we ya de enti na atewa wo twen bra na be yi wo ho ano mame mensire enhira efiri Nyankopon ho ma mema wo mo ne emajaye na wo mo hwe wo mo ma wo mo dwen wo mo ma no ho no Nyankopon hira wo mo pa na wo mo de wo mato wo ma dwen mu zu se wo mo mfi no be ma emata na bre no de wo mo so akatua ese ne Nyankopon emfa ma wo mo obia se na adwuma wo ye ne Nyankopon hwe so na wontua ne ka wo mo ye ne yie no wontua wo mo ka wo mo ye ne yie no so wontua wo mo ka ene awie afei ye mo bebre wo ho a ye ne ane aburu ye ho nua anya obi ana aburu nua ndi se enema bi koso na wu no a titire mema no ye ni kan hwe ya brabom na ye musa ye ho se ma ye no omu hye ene no omu nyina adi ni yie ana se wo paase san so hwe no a wo be ko wanim na emom se wan paase a san wachi ne ko pachew na Nyankopon enam so de enema bia ahinta no aba ma no da bia meka oba wo ne ba ma hia ne ni afi a na enye manu o ton afi busumi mienu wo kwanyem ma dodo no a se busumi mienu ta anyem a ne bufu ma anyem fasting so obeja me akọ eno kra de yamfom so kese pa se wo nyem na ache no no ene wo nyem akọ ene on pese obe wa kasa ene me nyem a obeja me vise mema ne dodo no a no se onyem na aka che ni se kim no odo no mu ache o boss wa amampa se me nyem no na mu ache enti awo se wo na wo be ma oba no wo kọ no wo se wo fa wo adwen se da bi ma me hwe ni suban kakra ansa anya bi akra afi na de okọ ya busumi edi nkan na no anyem wo yi mema wa ha emudu enya ni je ma sa awade ne da efisa na adwe be ntanta ade wode nyinsa ni firi baabi na be hye me ana no wo mpra wo baabi dada ndi nyinsa we ya medi ampa ya busumi yenu ebi kura mo enhia dodo efisa ebi o afoforo no ebi kura mprenu mprensa bi wo se menyem a mema bebre adwe be ya o mokesene enti oba bia wo kọ be ma ho a hwe yie se anya bia busumi nsia afi na wo hunu bibi kakra na be ma no so wo so aye hwehwemu kakra wo be ma na setrem na wo hunu se ampa be ma no wo ye be ma wo se ye ne wo ana se ye ne nwo ye mfiti preko pese wo kọ no ana ko straight na wo kọ ya na panyan na dem da bi ye mfom so kese enti ya ma no mo nhyɛ ne nso
saa na mema no so mo nhyɛ ne nso enye ne sɛ oba wo de obo ho ban wo se da bi na wo so penyan wo so obo ho ban bi yeye e wo so hunu oba no susu ban anya bia busumi nsia afe ansa na sɛ obema ne kwan so wanyema wa ma ama na nyem saa de ne yade a yenhwɛ ne ye afa ye mema yensu akasada ye bɛka kyerɛ ma ebra ye ne bi ebra ye ni bi odi ewo me di owo bie sebe o kan se nhuna nhame sika ba ayi atwo wo ye ne mema sem achielege wasi kokoti wasi ja wasem wo sika bi metimi atwokra ma na bro so bonsi wa send bam e de da ho no de je se anu de obufu na wo send de ebeso a na wo kekan se nhunu kura mete wase na mo ma nya wo a wo ni bie no a wo be mo anu agba fom no wo hia na de nkadene ne ba ni bia na wo hia ma ni nyansa se ani ma me tuotura no ma me nyiji ma no ma me ntiatia no se be ya omfre me bie wo oboa obefra wo se wonni bia wuyi anya kasa de ne ka anya sa ma no so de bia o besu agu so ma mi wo awure wate nyina na utim se super hini no na anya se hu no wanka we kura de na ba zo obi bogu poku di ne so dinyambo a adwuada no pa ye hia ofia ha anya sa akura wenku ade owo bosin akura mebo se ye kɔ dɔpsu na se wa ama na se ye se ye nkɔkye no akura we de bosin akura wo bosin akura mebo na me de amama me akɔfa kwa agu e de na kɔ ye kɔ na se mra ne se won kɔ a ne wɔkɔ ni se ba bi na ɔkɔ ye no wanya ka sika wenku ade ye kɔ ne so wa ama dwuada no na se edi na ni ba bi ye bɛkɔ bia no ka se wo ma na wo ka se ye bɛkɔ akɔfa no ye mfa ka sika mra akura wenku ade metua sa sika no ama yakɔfa kofi poku nko ade na ba ne yakɔ no mu gya no a ne ehun se ye wie adwuma akra me da ase mensme da ase bro and somehow na Awurade Nyankopɔn ene yemboafo na wiai kwadwore ko Royal Enterprise fo Nyankopɔn nhyira mo adofo sesei aduro bi abadwa so a ye frɛ no reko heba mixture se wunya bi anom memfa nya kwadworo dodo na bone nsamrane okurasini na duro no se wunya sa duro we bi a emfa nya kwadworo nom ni senti ne sei ene se aduroi se wo ye obi a pains ena onipadua ne nammu obi ho a ne nsabuo na twa obi die ye koku obi die ye mujabroso infections ena adokuru obi ntiri twetwe no obi nso kura ni atenka bema odi anka anye ye kura no yese na wotwe mu wantumi anhwie kakra kura no nka na wotwe nanson no hwie bi abe se num anansia na wonso de kwabo enya de pa kopere ko heba mixture no bi okura sini na duro no na nonom ba bi etum no bi akọ abenya bi ye number eye 0244 47 0067 0244 47 0067 awia Volta Real Limited yetu nsuo wan ATM ya awia yi a wo pe nsuo tuo ensu papa eni nsu a meka ho asem na woni a enim nsuo tu Ghana ha Volta Real Limited for adehye se wo de wo ho bo Volta Real for yi a nokre me se wo se ensuo ho nkwa atwe wo fie ho wadwuma mu ho anampo ensu adwuma na oya da bia wonsuo na ede unimdie ntia onom wa nimdifo a wonsu tuo ho adwene ne ho nimdie baako nienu onom wo mfidi a wo hyeda de dwam ewuram etukwa asase na ya si dwabuo nimu na wo twi nsu kroje de mawo enti wo mpe we na apede yi se wo Ghana ha wasi ufie nanso woni Ghana ha wo hia nsuo nko ade a ma Volta Real for mehwe ntuma wo enna se wa man kwanche fo bia betuna problems nko a wante ye nkantem enye hwe frɛ ye nieme siesie ni enye ne yensa no mfama wo ahojo da ban ni main office ne wo ye normal eye 0244 29 9520 enna 0266 43 2210 unya fresa homa wo ya Volta Real for ye beje so ye no bekasa de wonti ase no ye bekirem ena wie digital herbal for ena de grow fine herbal tonic abedwa so adofo grow fine no se wunya bi na se ononom a it makes you grow fine
kyerɛ sɛ ɛyɛ adupa aduro wei digital fo hyɛ da nya abotrɛ ɛyɛ nhwehwɛmu ɛna ɔnom de abɛdwa so woyɛ obi a wota no nom grofan yi bia ɛma wahoɔden mu ahoɔden ɛbɔ wo ho ban ɛma wotumi nante wɔ asase yi so woyɛ obi a wononom grofan a yadeɛ ntumi mfiri wawura mede hyeɛ infections ebi nkaw ɛna wo yade nso na wonom grofan a ɛma hotɔ ntem secret ye wom no ɛna wie wo yɛ ɔbaa na wotie mi a deɛ nti a papa a wɔno na yɛ grofan baa yɛ no dodoɔ na bɔ ne nsamrane Dr. Menses ne sɛ ɛyɛ mo Menses ne ho adwuma pa ma yeah enti sɛ ɔyɛ ɔbaa na wo nsabuo mu no ensisi so enkoye wo deɛ ne koraa de atwa ɛma twapɛyi wo ho kyerɛw obi deɛ nso sɛbi obu a ɛbaboro so obi nso obu a na yase twa ne dwɛdwɛ nyaasɛm ketewa wo pe grow fine na nonom mo a mo nsa ne mo nan titriti ya kyem wo wonu mo ato a wuntumi ni duru anadwo a wuntumi na obɛda atumi asɔre ahoɔden mu anopa kɔna kɔtɔ grow fine oba misi ba kɔlna ke ba ne nyina wa stand ruma PFA pharmacy Tafuni road ho smade ba wo boase ba bia yeto no bia wunya wuram na wo kasa wo pe grow fine a ubenya bi wunya teka ne nka grow fine yo dende tutumika koshiano na kotobi ye number eye 0244 59 6532 0244 59 6532 unya fresa ahoma wo ya grow fine for ya beje so ye no bekasa na de wonti ase ne ya kyerem di ama wo eja kwa me nana famiensa nana me dase ma yencha ayetifo nyina yɛkyetiri fitafo no mo akyira yɛkyɛ pa mo biempa bigini ni master yɛkyɛ mo ɛna yi ɔmo soso na de no ɔmo wɔ carpentry shop no nkyɛn hɔ no wotra big master na ani ɔkɔ san ba wɔse ɔmo mfa Asem Beba Dabi ni ɔhu wɔse biem ma wɔte ne biempa yɛkyɛ mo pa na hwɛ maame bi wɔ Bible mu na ne ba be ma se ɔkɔware onyini jiru bebree zoro no se kache bra okɔ ware dia brana mi tufo no se be mai so pese wa bra bo si yi a o pese o bra o be ko yi ma o dia o pese ntutu na ma si yi dia suru oba sa ma me no yo ba o tuni ba fo no so pese wa bra bo ko yi ma o dia ana mo o ntutu pese si yi ma o dia e ya suru oba ma me no nyo ba na o ka kire ba be ma sa no gewe o mo ko fi gudua o mo ni dua na wonim hwe wo timi de oba ko fie akɔkyerɛ wo maame sɛ maame ei abaye na mbɛsɛ mahunu ɔba na nim yɛ mo ambɛsere kama ɔba no kɔ wiase he yaw akɔla bɛ na wɔyɛ fofa na bafia me mpɛsɛ behunu ha biem ɔnyɛ ɔba o de wo hunu ntia gawe wo mo ko fipo kudua da akɔla sɛ kɔm de na ɔtɔ de ne di kɔm go ni di o didi nsu kɔm de na hu sɛ nsu kɔm de no ɔnom ne hu yɛ fie ko to sɛ mina na o de adware hwɛ me hwɛ gawe wo obɛtena na ne hu mmɔbɔ saa na ɛyɛ me ya sɛ da ɔbɔ kan no ɛyɛ me yɛ sɛ ɔma yɛkata nanim hwɛ wasi amanfo no ma saa na hwɛ ne bɔwerɛ wɔnya problem wɔ ne bɔwerɛ so wasi amanfo no ma saa o ne bɔwerɛ nyina ɛsɛe ne bɔwerɛ nyina ɛsɛe ɛnam sɛ ɔma mienu nti na ma na ya nana ɔmo yɛ desperate dodo especially sɛ ɔwo baako mienu onya akunu a bɛma frɛ na o mɛwa o wonim sɛ wɔde kɔ ama bɛma na bɛboa no wonim sɛ problem fofo no invite aka ne deɛ no because ɔwo baako dada o bɛma ne wo baako dada bɛma ne frɛ o mɛwa o no me kiase ma na waboa me ma hwɛ me ba no ɛna bɛma baako ka ho abaye wɔnyɛ smart first one by was yigu ama otu anamakɔ konsuta ko ka kyerɛ ne papa sɛ magye ɛno na nkyɛn no wawo anhwɛ wo o ma me titi mo hwe ma hwe wa ma ho ayɛ fɛ wie bɛgye wo basika wo kwa na aka wato na mo na ɔde am bɛgye wo basika wo kwa ɛka na ɔfrɛ sɛ bɛgye wo akwa ne sika wo ade na ontimi ensane ma wo ɛnam sɛ ɔpɛ wo de am nti bra bɛgye wo basika wo kɔ ya na ɔde akyɛw mo sika wa ba wo si koyigu bɛma wo ne tu na mo wo mo ni dua hwe de na asɛm na ɔka no yaw na odi ye no ɛne na edi kofi bokunya no because wo de what be ko fare oba foforo sa oba na o ma ko ho ma no wo nyi sika ma ni to de ni oba ni ye bibia on fo ma na wa wo mamu mienu wo se wo hwe wo mo na me de ye ba sikura ne se wo se wo kura evidence che se oba di ko ba bi bebre ni nyina wo ko di bem bra na tu hwe ngu so
se wo se wo evidence nyina wo do ya na wo do evidence a kire evidence ni o na this guy obo man skele ko to powder ba na tuto ko fi go na ko na fe de oh mo fra me ye fra wo so a wo pesa fa ko o pesa o kire sen wo ni evidence bia hu abaye wo se wakaka na num nsi bia nim o timi nka no ba ha ye be kire na manaka ha wo duri ge we obeka wo diri me wo mamu mienu en to asase we so na wa onyo so wo hwe wo na no nam no onidi wonam no onidi wo so de wako ba bi wodi bim wodi wako ba bi wodi bim wodi wako ba bi wodi bim enti wodi wa ba ha de a fabra na yen so wo paka mu na ko fie ye mama san nyina anti se wo abaya de wachi ni a se de wa ble na ye ma abaya wo ni se man fo ko ba bi bim because wo ye wasade na ka wo ye wasade we ni ko se ko MTN ho opa mo on check the balance o check up ayi bia wasandi bia ebe yaba o checking account o checking account one sika bia wasandi maga we bia ebe ba mane nko MTN ho bia ye nim ye be ofa mra ebe yama no wo isu abaye kwa e kan bia be do basika on so ko ara ko bia mama no o ko ara ko bia mama no o bunya sika ati sika ko wale oba ho de na we ne ho de echi o se the news ade woni no wa ko no se the news ade o so opeduabo woni no mi no wo se opeduabo aden woni na ntena se na woni ne benyim ni nyina wa hu se bia opeduabo na news ade wa yusu na wie wa hu se wo ni hwe woni kama fo bia we maami bi ni na chi papa bi ni na chi ba ho ba ha no de asem ne beba benyim me da se ebru eja kwa me no e ba na ayo Kofi Poku sabe we be ma yeti ha ye mema te se wa me da bia meka we all know the pains are a mema kum a meme bre we know sabre sikani system ni mu a meme bre kwabrane be sori ahomachi tututu enye bibia ntie o de ne yire ne mma bedie nti ememe bre na ni nyina mu no sabe wa hauba amane ba ohunu wasem ka enuoma tumi koyie totoso de mawo na wo ya wo ho hia ni stubborn proud woji di sabe wobi kura be hu mobo na wa ma obi wobi be hu mobo na wa ma obi enti wodi yemfa ne kura sa adwoada ye de amawi na wa ama ye de awura we yanim na wo bo ade ne bo a wo hyei nyame aboa wayi ka sika kofi ye chewa anyanyambia nipa ma post station ho ana be ma dwenentem think fast se woni oba wo a se woni bia hwe oba onene kasa oba bia naturally medinki akasa asem wo afidie soda naturally oba bia ni nsade but ejina de oba ye de be provoke say ni nsade spirit no e be pie at once talk to oba emotions talk to oba the emotions so kasa kire the emotions yantia kwabrane wono be ma 10 gram o macho o hwa na ne macho isoso na no obi ka kire me se makola no ofa grandpa ka kire me se na grandpa sane on sane musonka o ya yi kakra nka o be bopa na se davi macho adwuma de minsua macho adwuma pa de krachi be ka kire se adwuma be na o ye o se me ye macho usu adwuma o se adwuma ben o se macho macho adwuma yesuya talk to oba ni emotions mini bi mame adie kwabrani o oba ni se sebe obadwam central market adum no ne nam Roman hell okọ race course bantima dwam ni ade o oswa kaya yi pa o pa en wo ye kwabrane ada okọ anu de akoye aduane amanadi no de akoye aduane amanadi boy ni kwa galamse mu na wokonya akakra ye ne ho se oye oba ne basabasa no en aga ne se me ne wontina bio afa ne wo se wahwera de pa obepa aga ne chewo afidie yi so ye fra aga ne gina so no no e pa aga ne chewo
ewe afidie yi so hwe kasa kyerɛ ɔbaa emotions yeah kasa kyerɛ no na wo de wanum asɛm nyɛ ɔbaa frɛw na woka wagimi ana wo yɛ kwasea bɛma ya wadeɛ bi wɔ yɛ menase wo ba Krobea Asante kotoka kasa mu a yɛse yɛfrɛ no dwɛdwɛwa English ni bɛka kyerɛ sɛ yɛfrɛ no Adam's apple ɔbaa wo bi ɔbaa nya bi a yɛ kɔmpɔ ɛyɛ yareɛ sɛ wɔbaa nya bi a ɛyɛ kɔmpɔ kyerɛ wɔdwendwene ne ho na wɔkɔpɛ gyare na asefuo nnuro bi no ɔno nom na egyina ne well being ni yie na aboa no bɛma de ɔwɔ bi ɛna tua me mu yi na tua ha yi kwabena ne ɛyɛ amene wɔn nsɛm kakra wano ɛya dodo yɛ ka kyerɛ sɛ bɛma wano ɛya ne yɛ me deɛ woyɛ mɛyɛ wo hwɛ ne fa bi ɛyɛ no bɛma ehuma bro ni hɔ mawo me wura dwene wo ho mene kura yɛ ka ne brɔfo sɛ nsuo yɛyɛ ndɛ do we swallow nsuo why not swallow nsuo by we drink oba de we de ye ho research mame na we mia ba United States of America na owo dodo na anim se ye fra Doris oba pa Doris wo USA na anima na me de me fra nana o ma me da fomu ebru kusewate me ma no abusua nyina yakọ nyankopon ya adomo a kwasi ada ye 3rd August edi animu yi na wudi o ma me na awotweda oba panyi amase wa abunsu aka cassette wudi na awotweda ewe abusua fie wo kwa abere Kenya ase ha oba pa Doris ewie wo ni abusua nyina me ma mo yakọ nyankopon ya adomo a kwasi ada ye be ba abijawo na wadi o maame na awotweda ewo Kenya ase ha awia yi ajeni mbuati abedu oba nya ho abotre wate nyankopon ya adomo a edwoada obeba ha owura no obo wa mawu anamone yesesi etu no ibetu se oba obenya asempaka ne to asumuma ye nyina ye ntem asomdwe ba ye ni haw sabe ye mema na se ode sabe papa ena ebe bojeni mu amana se fita ye kese de a ye ntumi nsoso ano na ye jai de amade sesi ye jai wate ko akoma to ye mwate badawura afutu ya mede be ma onne free na ekọ ene se susu dwene wate utie de America no susu dwene wodwene a emfa na mo basafa bi enka otenten hu wo haw na eye kese wo dwene yade na eba yade ne bowa wo akosi nioma ba ukoto nsuo bi ana ukoto nsamna ba mankwada didie wo na ada hoi enti nkwada no be ye dai mawura susu dwene na wo dwene dodo a wa hwe ya yade ahodo be wi ase no na wo safo ekoyera edi Asem Beba enti susu dwene wate eduru ho a ibehunu se ne ebe kroso wate ajanim akwaba eni obade na umpom te say boko nana very good ena wiai ye hia bio na Jerinas Heba na no wo kan munro miensa no Jerinas Heba mixture no Jerinas Vico no ena Jerinas Garlic no in fact me de kwadwendwene ni ko nyina me se wow Jerinas for my yade kire say modwene ye ho asi modwene ye ho asi enti ena tuyenjidie mu na kirekire mu mayente ase die ntia esasa me pagare na asaba mixture nom esasa me pagare na Vico mixture nom ana me pagare na garlic mixture no me pebinom kirekire be die ntia ana Krobea me dance pa ne wi adwuma so kwa wonu abedwafo mu die onyame wonhyira mo no ntum gidie mu no mama ho ahoden ade bia mo beboa nipa because ye hwe ye maame otia che se na ni aboa biam ni otitu aka ne nsem pa but nyame ene ye re chichefo mi se nyame ebeboa na ma bibia ye kama na da wi so ye chia ye tiefo ya omutie wo adwumadie so ene ahwefo mo hwe ye ewo abefo ntintan fidie ne so na nana Jalinas ene ye de nchakese firi aso ye free Dr. Jerry enupa miensa onyame na madom so a
Jerinas Herbal Center yɛde abɛdwa so ɛno sɛ nnuro miɛnsa Jerinas Garlic Mesha, Jerinas Zico Mesha, Jerinas Herbal Mesha. Na deɛ pɛsɛ nipa nya anidasoɔ ne sɛ ya wo question obusa yi si ye didi na ye nom no nipa be hia sɛ yebetimi asa anomaduro abɔ ye ho ban ɛnam ensuo ne nneɛma ye die ni ntino toys bi wo mu a wo sɛ yetimi nomaduro abɔ ye ho ban na poison nneɛma bi a ewura ye system ni no ɛne nipaduam no etimi free ɛkɔma ye nya ya ho ɔden eti nyame na madom so ama Jerinas Herbal Center ya antia na yakeka nubra ne haban ani nkunyina kan bom se ye beboa ama nipa pomden asipi asita eti wadasani bia wotie me awiei me kan fama se wudidi da wonom nko ade a ebehia se obesa no maduro abo nipadua no ho ban ama wo immune system na enkwamwa no aye mre na abafom no ahodia bam na danda nyina wanya nidaso etimi asore akwa adwuma masika yeden aba abotum eti awiei ye kanfo Jerinas Garlic Mesha ne edi amount ebe hia se ye garlic mesha nana obia benya bi ewo ni fie wow se wutimi ko krom ekotomilo eno mekene egg money sugar mo na di besi center table so na no pa bia wo ye breakfast dia ehu be hia odasani bia se ye garlic mesha no ubenya Jerinas Garlic Mesha no ubenya because organs na onyankopon ye ma nipadua no garlic no preventing a bon ho ban okay eti be hia say ye garlic mesha na ye dia badwa man so no obia betime nya bi woni fie very good so we ye bema so we ye oba na wodidi nko na wono mo ne de e be hia wo say ye garlic mesha na wo betimi edidi no wono no ubenya bi wo fie no wono ne be boa woni padua na nyakopon akwa ne nyina na organs ne woni padua no aboa ama ayare abosa de no ho ban good se de yare bi be kan o liver ana se eniema kaka ewo nipadua no ma ukidni mu ne lens mu ne ade na etibia protect no good ama yare wano asi ano kwan etisa wotena ho na se wo de bia wanum nuro a me kanfo ma se empani se ukwadwa mienu a ena hu ni ayeba ebia okoba ko amoa a me kanfo Jerinas Garlic Mesha ne jama se ma me papa awiei woteme nkanko a wona na Krobea dwumadie so a kope Jerinas Garlic Mesha ne binonom na ebe boa ama wunti na emu asisi no veins na emoja ne ntimi penetrate enkoma no me kanfo ma se ebra onum Jerinas Garlic Mesha no ebe boa bie entinim ama moja ne adie furusane ama bibia timi akokama awiei me ka say obu ho no ma ne ti edwa no tese etoatoa so saa eye BP no na ebo nkaye ebo nkaye se BP no ekosoro etis wako hospital ama doctor ka cho se BP sam na tete dia adura me kan fo mo awiei eye Jerinas Garlic Mesha no ma me papa kopa bi no nom wonu mienu toa no rubber hyeso wonu mienu anopa mienu anwumla no wapomdi ACP asita e de amount etimentra ho e ma ne nyansa e ma ne nyinsemo ansana wahwehwe Jerinas Garlic Mesha no ekira kwan awie ya herbal shop chemical shop pharmacy shop enu na wodo ni nyina ya to apete na ebia make say no bi person ne doctor atwetwe nkomo sesie obeka so ohia number no doctor number ye 0241 81 46 77 0241 81 46 77 and me guso make us an bia na pressure no ubon so ho no ma wo chest o neck eye wo ja utipens ene ade eye pressure no na airborne kaye edadi eti pentem na ko pe Jerinas Garlic Mesha ni bi na si ano kwan obo so utimi se ne home no wo home anana eboni pew utimi se wa woto na hwe nipa da sene na koma no hwa ma hu se wotie me na saadian o fam sesi a kope ye Jerinas Garlic Mesha ni bi
wo de Kumasi ba bia yetu nuro bia na say shop bia ton herba wo mu de bowula wo say Jerinas garlic na ye de abadwa man so no ya Food and Drugs Authority asayase no ko pebi no nom na emwo na o pressure no wo hwe ya edo be konse do edo be konse do ntina ho e ma ne nkoye kakase we akosoro a wo se wato na bontia eye 30 cities wo na me se wakọ na bontia wo to am na burusuwa eye 30 cities ko pebi no nom na entu pressure na se yere efama na obo so a wo sore anopa aya asem wotim se nipadua no aye week enkoye wo sore free empem no aya asem timi srew ko pe Jerinas garlic ni bi na no nom na boostu ama immune system na emu aye mre no enema nyina timi ni da ye efama na afezu so obo so a ye ka sai wotim se wo home a ne home no wotontan a wote wotim se home no wo bra esisi so mesrew ko pe Jerinas garlic meshano enonom ma entu pressure na se nyina efama mesis wo ko hospital am ya ka cho se pressure no symptoms no adadi wo ni padua so a adura be boaw na betu na se kura no eye Jerinas garlic meshano ebe boaw ama bibia timi aye kama e de ama obo so make say wo didi anadwo wo di cholesterol niema no enuane a eni kwansa night wodi no nana enu no wodie etiafu eni aho chese de bia ejina so ni padua na eni ahome eni ahome wutimi se aye pampe etiso okokete so anka body no ebe eye release no na ka no hotom watimi ada form no eni wo because wodi aduane eni kwansa night no wodi eti ahye ni padua no so ntu se efifire no obi won ma akokete so se enka ni padua no modwo no na afi na efifire wo so fan ahodo ebe wie no eja no yare bebrebe etimi srew awie utie me ona na Krobea dwumadie no so a mesi Jerinas garlic meshana de abadwa so no kopebi no ebe boaw ama saniema na eda di ni nyina etu atwa ede ama obo so awie me ka sei amamai woni tirim chese watonchen aso okwan ho to mesrew ebra onom ye garlic no etu na sekura ama oyi flames ni nyina afiri ho ma wonya ho wa ho aden etise ba me papa odofu bi yare ana unua bi na wosa ha na bomoden na ka chense onkope Jerinas garlic meshana e de badwa so no onpe binom saniema we nyina betu na se ana afezu so obo so a wutimi se chese aniema a e de di ni padua no enkoye make say wutimi se nafu no ba na air pump ye dey eba cholesterol no adadi woni padua no kope ye garlic meshana bi ebe na o fat ni nyina ama niema nyina e dey kama edi amount obo so a make say otwa bia najo obeye no na hangover ache no chese wo ye no ho hwia edeye ni hwini mu nyina asisi wo home mesrew kope Jerinas garlic meshana bi na emwo na immune system no emoja ni ntimi ni afusane enkomle ye afezu so obo so a wutimi sanani etwa nchene opose nani saa eyekuro nana ebra nipa no wononom garlic mesha no nani ni sukro ni bia wo so bia wo hwade a wo huni nyina no eso be bie kama ebete kama ama bibia ya kama ede ama nipadua no eti garlic ya ade a eyamfa so de se mese se wo kokrom na okoto aduane nyina bia mama ye garlic mesha no esi center table so wuti di wie no ebe 30 minutes or 1 hour no ubetim anom na digest aduane no ama poison food na ewura ni padua ni mu nyina no afiri o system ni ma dey e di amount it is a wie utie mi a emfasodi a ewo Jerinas garlic mission mu no ma me papa ko pebi no no na afei ye heba mission no se awa bay ewie ma ye ensakire abay wutim so bi wono apapu ache no John the Typhoid osa chese etete no pass me se awie mo weka ba ko ha no wo se no a nyame nko a na okọ Jerinas heba mission no enya asem ketwa wasisi so chese awie wa fremi dia dance a wo so ohun aduro se so da wow ohun bi da wow na wa hwe obetan no odi dance obeka say hey
eye bosire mu ka nanso so wo hwede Jerry Nas eba mesha no ayama no adanse no so powerful enyasem ketwa powerful eti ye kan fam obia se wie wodam pem na awode awate guso a adure betu na se ebe boaw eye Jerry Nas eba mesha no kopemi no nom na etu na se deku emfama na pomde mapa enya odia afa viko no se usisi ulibido sam ewo form chese sexual weakness body pains arthritis rheumatism tito kasemu yare bia ade esaye entim yade ha bia no onom Jerry Nas viko no wafo apomde ko wadwuma so powerful etu yo bia wo ya dwuma den ya kankan ya nuanu fitafo no drivers tailors chese omade biomote omoto so wo no sciatica menan kokom ayem titiriti mo jani ntimi nya fusane onkonom Jerry Nas viko mixture na sam ketwa oba so wonya tenka na chese wotimi se ni kunu ba no wani padua na wu wonu viko na no obese akokono no ebe kenya ase wo wa ya bona ba no obuka mu mama chese enya sam ketwa nana good eti awiei ade mama abobo so yi se obi wo mu haw bia wonto anamon no kope Jerry Nas viko ba bia ye to no bia nso me kwa menya bi ba bia se ukoke wo ne asham hanoma Freddie Mens apedank Qualinak ne Misty enu awu etu no nyina no ko no ma ye nuro no ebi wo hono ma won sabe kan bi ma me number no bi we number no eye 0241 77 ana aja yada se yankopon sha say na me ya adoma da se ne na ye ma me ba ko penso na distribute enuro no amayeb o kuma se aboabo amayeb heba aboabo station yeah ti dudu bia wo hia bia no ye ma me ne so number ni eye 0538 4411 ofe mame amayebo a ena donsu Mr Charles nso etobi u take ya front desk ya me da se bro yorana arafo de ade hye eje nimbu aten ena enawiei yene na won komo afri Jerry Nas herbal na enawiei enuomiensa no wate ho asem Jerry Nas garlic mixture no eduro na eduro Jerry Nas herbal mixture no ebeboa wo ena Jerry Nas Vico mixture ebema wagina brane wo be frɛ 0241 814677 na wone Jerry Nas fo akasa Arishi ahaya 102.9 ahayo Tech FM Asem Beba Dabi dwumadi no wasugu so utie yei ena ohwe na na wi Limbo Wave Enterprise fo nso nyankopon hwiramo wo ba kumasi krofrom heya no a shinola hono ye ben IBM NJ no ye ni shinola ne dia nimhwe na ye ne akwa molten tissues no ede aba se wo ye oba wo ye bema na wutie me na sebe upe tissue papa ubetumi use amanaboa opa eye molten tissues no hwedodo bia wo pa tu aton wo pa ne nkrunkrum kura na ato a oba Limbo Wave Enterprise heya ubenya bi ato na wonso wa use mu amora ne restaurant enye choba hodo no tissues a ye de pepa yensei ni nyina molten de na ye mubenya bi ato ena mo amowo hospitality industry ni mo no hotels ne guest house ahodo no monso monfa bi ma mo customers nsiesie wo ho na okwa obesane ababio afei wa wonso fie esese wunya tiwo papa ede to ho na aboa wo ni wabusua no eya amonto molten tissues no eno ene ye papa o kitchen ho unya molten tissues de ye kitchen nioma wunya bisi ho a wawie ye molten tissue etese papa futuo eye moto tese ma medo enti uti ho twen de yin ena se udi dwumadie bi na obeto nsa afre nipadom a eye adwene Fit Life Natural Mineral Water ho eye nsuo ya se ye ya ye kasa idie no anu obi eto eye nsu kroje eye kama ya soni so yie enti enskom dew
na wo tonsu akasa ope fit life natural mineral water ana se udi dwumadie bi wo tonsuo nom ne ade ni nyina no fit life ena se wo ton emfaso wo so na wo ba dudu bi a wo hia bi anu benya bi atu e de free limbo wave enterprise ha wati ase ena apese obeji tissues ni bi nso koton a wo betumi aba ye number e ye 0550 115 013 ena 0595 850 042 and then Fet Homeopathic Clinic ewa hinema kokoben adofo ya ben Jomas Company no ewo 18 junction ne so Fet Homeopathic Clinic se wo de ho boye ne a nokre me se wo se ade nyina bedi aboa wo ebewie yie di amawo ye wa nimdifo a aben adokotafo enim de ye wo emfidi a yakrade free India manimu abagana ha wo ba ye mfiti prekope mfa ye duro nkan ewo feti ha ye hwehwemu ne ehunu yade no ne kofa bai na ye de duro e de account Fet Homeopathic Clinic ye nam physiotherapy akuponcha ne massage kwan so oya obiara oni padua ne tie ne be free ho se stroke yade tete wa bra sasabro ahotutuo enemu yade ani ho hawo esichire yade hepatitis ana typhoid all say hawa oba Fet Homeopathic Clinic wadama ubenyu ahoto wate enuro nkete no ye de be yon ho adwuma se ye number ye 0244 583859 and 0275 969414 unya fresa homa we ya ye no be kasa na ya boawo amanuoma akoso de amawo onyame wo ho hebalfo ene de basa elupa no enso aba edwaso ene basa heba capsules no ye aduro mu aduro topa ye a se wunya bi na se wonom na wo ye oba bema infections bi tetewa ebe ye free ho basa heba capsules se wo ye obi a wo yefunu yade ka ne ho a na fie gya adumu a basa heba capsules ene ye be kanfo amawo se wo ye obi a wo nsabuo mu wo bre sebe obi nso wo ho akoko ha na tumi pai na ne ho kire no obi cholesterol wo soro be ma wa ye mre pa wo mpam ya pe basa heba capsules na nonom a ebedu akegide mu ene ye wo basa heba ointment eno na me se ya ba tanku no se wo ba wunya bisrasra kwada no a ensansa yam enom ne sa ntotontoto no ebi ma kwada ne ho ento simu no asabra ne asram ebi nya no ahohye ntumi nsi akwada ne so oba akwada pampers na ne to ho nyina ya rashes a fa basa heba ointment esrasra kwada no na hoto beba wo panyini kakeja bi hawo oseye bi nti wuntumi nyiwa wam enka bone wo ho oba na be ma fasrasra nantemu apropro enipadua mu ya o me mfa ntwetwew wo beda for mama ho ato wate ya bi eto no bi ana okwa basa mu pay wo benya bi ye number eye 0244 267725 0244 267725 na 3p garlic mixture no eye piwak natural health for na this edru wi yaba edru na se wunya bi na se wononom na wo beda sore why you very weak oya ho hwea enye ya 3p garlic mixture eno ne wadru wapone waposo unia hoto o pressure ba bi ene nam no nye o cholesterol wo soro immune system mu nyina yie to de bi anu ahoho no enye duabo efiwum ko pe 3p garlic mixture oba misie ba ko na ke ba ne dani heba nyina anu a ubenya bi eduro ne ye pa pebinom ye number eye 0248928824 and 0201000021 Eradi fie heba center eye Dr. Amankwa ne da no se wo ba Kumase ha kronumbo sia eho na doctor udini dwuma na wie yi a wutie onuada sanie keka ho na bra na wuti yade brafo bi pa wakwa enkwa papa ne beboa wo enam yade teteo onsabuo mu nya waye mrempam stroke yade de wato fom etwere yade ha wana mu jabroso yade ben na teteo wa na wunimu eye wa na wunim Fred Dr. Amankwa ati ase ne number ne ye 0241 09 3915 and 0549 206633 ya Bolivia
enterprise ewo Kumasi Sofolai alignment on ne multi home no edi animhwe yen na ye de future life duane a ahodenuro ahyemu matonchom no aba desa yade me pa chaw vitamins ni minerals wom amino acids wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu matonchom onua keka wo ho be kire wo yade mu kire yen na ye ma waduane aduru a wobedi a ubenya nkwa ye number nie gina on yen kasa 0246 01 0150 and 0242 8090 nyaminsa wom heba center eya abrewa basna de maami osi wiase eba senia de enti se wutie me na se awo ho aya odin a ne din ene ne honam se basenia de one maami ni hia abewo wate be ma se wona mfumso ni friwa obemu aduro amwo gina wate enamu yade bi na etete we ebekọ henia na eha we ebekọ prostate mu nwanya ha we ebekọ hepatitis B bi stomach ulcer and blood pressure koko how etwere yade ni anansi ni eso okude wato form no mpem ana sekre se hawu bia se pa se bodwesa anwo e na abrewa basna de wo ne number ye 0246 45 0718 0246 45 0718 jata ba to say akra nyamiado adofoni adehye ewuraba bi ewo manim ha abaya o boy no ne friend say friend na shiru he na no ote no echo himai kronoma francho himai ehona na shiru yi yesi otwi pragia ewurai na de ba yanim se na ahyehu no ese ne pe epa wo se no wate ase ama no onene nete krache no obekwa akoye na dwuma kuadwuma wo asante achem ene wo se me ton me pragia mitwie na me de akwa akoye kuadwuma no abaya wo no nso wadwempa wo krache hu wo se da bi menton pragia ne de betumi aye adwuma na emom me jebosia na me de amawo fa no koye kuadwuma no enka ama nkakra ye betumi atua na pragia no awo ho se na krachi ka nyina pragia ne kura anya ne dia eyobi pragia e na krachi no otwie wanka no kura nkyere wurai afei wo sandi sei di ma na radio nim se wo yekua e wa asante achim wo se na krachi ni ko sirem sika na aga ne sende man no ode ye oba ho amamre ade wo sirem wakọ ware oba free sirem de wurai sika na akoye wo waba krachi obeya behu nokre ene oso owura mintimi no ntena biem fa misika mamia adane twema mentwe krachi ne wo fa bam oso amtumi ko gina krachi so da no fa no ye fra no afidie so se me wo fa ase no na so den waso de wuwu wuwu bra obre nso ye enti se ye ya me ne wo kasai asem no adane asem na minyane ntie se ofa no kire se ne odi owura no ebeba agosi say nana asemu